Mpakyɛ te sɛn? Maame yɛfrɛ wo sɛn? Mpakyɛ ɔsɛ yɛfrɛ wo sɛn? Amɛsɛwa anɔpa yi deɛ na ɛde wonam. Mepakyɛ anɔpa yi deɛ bɔkɔɔ abranteɛ bi bɛtena efie a mete mu mu a ne yɛfrɛ no Owusu. Nkɔmmɔdidie mu ara na ɔbɔɔ ne kurom din nti ɔbɔɔ ne kurom din na me ne no nam kwan baako so na ɛkɔ yɛ kurom. Nti maame ne no bɛyɛɛ free a menoa aduane a, mema no bi, mema no bi di. Mebɔ no bosea. Ne light dum, yɛ light dum na ɔnni sika a ɔde retua a, metua ma no na ɔnya a na ɔde ama me. Enti ɛno ara mu no, na mewɔ ɔkra bi. Ɛna ɔsɛ ɔbɛku ɔkra, mema ɔbaeɛ memaa no ɔkra no barima baako kuu no wee. Ɛɛ ɔpemfoɔ wɔ mu ɔsɛ ɔbɛku no na mesɛ mma no nku no ɔkra ɔnyem deɛ yɛnku no na ɔsɛ ɔma menku no na boys na wɔn wɔ akyire hɔ no bɛku no na mesɛ wɔn ku no a mempene wɔn mo nti mema no nku no nti saa debate na me ne no yɛ naa mu na ɔkɔɔ me bla ɛyi me kunu bla baako hɔ kɔka kyerɛ ne sɛ mayɛ me ho ɔbaa kokɔnini na mete fie hɔ nti bla no bɛkae na mesɛ ah na bla ɔwusu sɛdeɛ mesi ne ne tie watumi akɔka asɛm wei deɛ a ɛneɛ Me ne no nyɛ free bi, me ne no nyɛ free bio. Nti no mu no, mebegyaa no aduane ma. Mekɔ adwuma na meba na mebɛto no a, mekyea no a na ɔgye so. Bɛɛ ɔno deɛ ɔbɛto me a ɔnkyea me. Ɛna meyɛɛ na mesɛ ɛneɛ saa deɛ a mɛgyae no nkyea no. Ɛna megyaee no nkyea no. Nti megyaee no nkyea no mu no, na girl bi bɛtenaa fie hɔ. Ɔkɔdwonsɔɔ wɔ adwaeɛ. Ɛna mekaaeɛ. Mekaa saa asɛm no, na ɔno afrɛ fiewura abɔ no. Wokaa no sɛn? Kyerɛkyerɛ mu yie. Mekaa no sɛ, na girl no rebɛpra. Enti wɔ, wɔfitiiɛ no ara na wɔwuraa adwaeɛ kɔdwonsɔeɛ. Ɔwiee no ɔte sii fam bɛpraeɛ. Ɛna mese, ah, na abaayewa nso deɛ wonim sɛ wobɛsi fam akɔpra a, adɛn nti na wonsi fam hɔ nkɔdwonsɔ, na adwonsɔ wɔ adwaeɛ ansa na woasi fam? Enti mede parazone kɔguu so, ɛna medwareeɛ na mekɔɔ m'adwuma. Enti ɛno na na meka na Ɔkɔka kyerɛɛ fiewura no sɛ, Me mesɔre a na mebobɔ n'akutia. Ɛnna fiewura no baeɛ na ɔbɛbisaeɛ, Sista Ama, berɛ a ɔwusu so sɔre a na abobɔ n'akutia? Ɛnna mese, Me, mebobɔ n'akutia sɛ wayɛ me dɛn? Gɛɛ yi na akɔdwonsɔ wɔ adwaeɛ, ɛnna meka. Na ɔwusu se mebobɔ n'akutia sɛ ɛdeɛn asɛm na me ne no wɔ? Wɔhyɛ dan mu, ɔpueeɛ a ɔse, Sɛ ɔso ɔma ɔmakutie a, wo deɛ gyae no kɔ, na ɔkɔ adwuma a, mɛka deɛ yɛapa akyerɛ ne ma no, na ɔba a ne ma no aka akyerɛ no. Enti me nso mebue m'ano nam sɛ, Ei, na wo deɛ ba asɛm pa ara na ɛyɛ a wobɛtumi aka ama me me ma aka akyerɛ me? Na wo koraa meka ho a, mmaa mmienu, yɛ so, yɛ so, ɛɛ, wo, mmaa ntɔkwa na woko, na wobaa ha koraa no, Meka wo mmaa mmienu na wo ne ako. Kasa ne ne yamu nso ɔne me yɛɛ ɔne me gyaee firii ne yɛ no a ɔne me yɛ aka no. Sister no a ɔne no kɔ yɛɛ firi no ɔne sister no koraa ako adi wɔn ho atɛm so ɔne me yɛɛ ɔne me me ntam tee ya na ɔde ne ho kɔbɔɔ saa sister no. Ɛna wɔn sɔre a na wɔn reka nsɛm ɛna me se Me, wo baa ha, mmaa mmienu na ane ako, enti yɛse mmaa ntɔkwa na woko. Obue n'ano a ɔse, na woyɛ ka mmaa a wokaa ho ka ho. Na mese meyɛ akula, meyɛ koterɛ nso menoa aduane ma wofa hyɛ w'anum. Mebɔɔ bosea. Enti maa ɛno mu no, ɛne ɛyɛɛ debate ara na ɛtwaeɛ. Ɛtwaeɛ no, me meka m'asɛm. Me, me wo, ɔne me yɛ saa nyinaa nso na menyem. Enti mewoe, me sista ba baako bɛhwɛɛ me. Ɛna biskit ho na ɔne me bɛ ɔtɔ so mmiɛnsa. Ɛrekasa. Meyɛɛ na mesɛ Akua, Sabat ɔmmu adeɛ, na ɛnyeya no saa, ɔbɛdidi w'atɛm. Sɛ m'ano sii yie, me ba no see w'ano kakraka. Ɛna ɛmaa me sista ba no bo fuiɛ. Ɛna me sista ba no, ɔrekɔ koraa wankra me, nti mehyɛ valanda mu hɔ ne me mma no reka. Me, mepue no, mefiri valanda mu hɔ bɛyi mɔɔbo no na mese Akua, ɛɛ, Sabat se Akua kyaa ano kakraka. Sista no ɔte hɔ no, bla ne ne fie, sista no ba, ɛɛ, bla no baeɛ a, na sista no aka akyerɛ no sɛ me, mese, Ne girl no ɔne ne ti o sɛ ne yere n'ano kakraka nti na bla no di atɛm n'atɛnnie no nyinaa me menkaa n'asɛm nti na ɛnha me manfii na asɛm a ɔkaeɛ maa mehunu so ɔne me ane sɛ ɔse me me firi Moti abusua mu sɛbe me nso so m'asefoɔ no wɔn yɛ ntiantiafoɔ nti ɔkaa saa no ɛna ɔkla me kla nso kɔtenaa ne kwan ano nam sɛ sɔre firi kwadwo bɛsi akwan ano Na wɔba a, wɔammɛboro wo. Ama sɛ wa bɛrima ee mo yɛ bi wɔ compound house o bɛrima ne se wo firi mo tiafoɔ fie ɛna okra ɛnyɛ nipa mpo ɔkra. Ma ɔbɛto so ɔkra ne si hɔ a sɛdeɛ ɔbɛsi abutu ɔkra. Ɔkra na wotumi ma ne bi ku we no. Ma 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 no bɛrima baako ama no aku awe. Ofiri owusu firi. Me deɛ wɔse ɔfiri wawa ase, wɔse ɔtɔ mmerɛ bi a ɔse ne papa firi wawa ase, ne maame firi Adwuletia ɛne ade. Me deɛ menhyɛ da nnim Ɛna wo nso wofiri he? Me nso me firi Abelade. Enti na ayɛ sɛ ɔkaa sɛ ɔfiri saa kwan no ara so no wabɛyɛ wo nua. Ah, Kwaberefoɔ. Ɛnna sɛ mekorɛ sɛ woyɛ me nua, me nso meyɛ Kwabereni. Enti woyɛ me nua. Papayɛ bi ne deɛ he? Sɛ woama no ɔkra bɛrima. Ma, mebɔ no bosea. Wɔ, me kunu kɔpɛɛ kaa maa no. Ɛma ɔkɔdii fuel sika. Me aba abɛsia na memaa no sika sɛ ɔmfa nkɔtɔ fuel ngu kaa no mu. Ɛna wannya ankɔtɔ angu Ɛna ɔsan maa no ɔkra. Maa memaa no ɔkra ku wei. Menoaa aduane maa no bi dii. Mebɔ, metua ne light bill ma no. Deɛ ɔnya a na ɔde ama me. Afei ɔkra akɔtena ne kwan ano. Ae, ɛna Ɔse. ɔsan so mfiri ɛɛ Kwadwo Basia kwan ano. Adɛn ɔyɛ Kwadwo Basia? Ma, ɔnyɛ Kwadwo, sɛ bɛrima a wɔsosɔ maa nsɛm so deɛ. Saa na mɛfrɛ woɔ. Ɛno nti na afrɛ no Kwadwo Besia. Mepakyɛ ae ma. Meka sɛ ebia ɔyɛ gɛɛle gɛɛle mmarima no a. Wɔsen gɛɛle koraa ma. Wɔsen gɛɛle. Enti wokaa sɛ ɔkra no nsɔre mfi Kwadwo Besia kwan ano na ɛyɛɛ dɛn? Ɛna wɔpieeɛ ara na wɔsomaa ayi akwadaa bi yɛfrɛ no Yeboah. Ɔsomaa akwadaa no ma akwadaa no kɔtɔɔ kosua. Ɛna ɔkɔ ɔmaa akwadaa no cup maa akwadaa no kɔsɛɛ biribi firi ne dan mu brɛɛ no ɛna ɔde kɔbɔɔ dua. Nti me no manhunu sɛ wabɔ dua. Me mma no sɛ wɔkɔeɛ na Kosua no gu hɔ na deɛ ɔtɔ so mmienu no kɔdwonsɔ gu soɔ sɛ berɛ a ɔwusu abɔ dua wɔdwonsɔ agu so na asɛe. Ma sɛ ɛba saa a yɛsɛ wɔtwa nsuo no mpoa ɛna ɛdwi. Efiewurafoɔ no koraa frɛɛ no bisaa no ɔse ɔno deɛ ɔmmɔɔ dua ɛna dua no bɛnya akwadaa no ɛna yɛkɔeɛ na yɛkɔdanedaneeɛ ɛna yɛka deɛ susoo. Enti ɛno akyi no wote wo baabi wodi wo nkɔmmɔ me nso medi me nkɔmmɔ. Obi ne me yɛ fili koraa na ade me ho ayi ahi bi asaa no. Na m'adamfo yi abɛtena ntam wɔ bɛyɛ 3 to 4 months nie. Ma m'adamfo yi kyia wo a, wonnye so. Enti me koraa nam se Adwoa, kyia no na ɛnyɛ saa a wɔn bɛka sɛ wɔne me wɔ wɔn ne me wɔ asɛm nti na wonkasa wɔn ho. Ɛna ɔse ah, mekyia wɔn a wɔn nnye so na me deɛ menyɛ ne dɛn nti menkyia wɔn. Ɛna ma m'adamfo yi agyaa wɔn nkyia ɛne yɛn nyinaa yɛte yɛ baabi. Ma wotena wo ne ma abasi atena ase ka yɛn ho nsɛm. Yɛn yɛ redi yɛn nkɔmmɔ a wowɔ se yɛne wo. M'adamfo yi ba ketewa ɔberempɔn baa me hɔ bɛfaa, ɔbaa me dɛm bɛfaa adeɛ, ɛna megye firii ne nsam ne wɔresu. Ɛna ɔse, Kwasi ɛto. Ɛna meboo no. Nti meboo no na m'adamfo yi bisa sɛ, Ɔberempɔn, ɛdeɛn na ayɛ wo? Ɛna mese, N'ano yɛ ayɛ a wadidi m'atɛm na mabo no. Ɛna ɔse, Ɔberempɔn, mo ano nyɛ yɛ o, na ama w'ano yɛ yɛ a wonnya ɔbaa a ne ho ɔfɛ nware. Hwan na ɛkaa saa? Me, m'adamfo yi na ɛkaa saa. Ma wɔn koraa onim yɛn ntɔkwa se o. Wɔnni yɛn ntɔkwa a esii yɛn nyinaa na ɔnni hɔ. Ɔbaa ntam a ɔbɛyɛ 3 to 4 months nie. Ɛna ɔsɛ ɔbempɔn mo ano nyɛ ya na ama ano yɛ ya a wonnya ɔbaa a ne ho ɔfɛ nware. Ma yɛn nkɔmmɔdie no ara mu na mehuu sɛ wasan asoma akwadaa korɔ no ara yɛboa sɛ yɛboa nkotɔ kosua mmrɛ no. Akwadaa no reba na ade korɔ no hyɛ ne bɔtɔ mu. Wɔpieeɛ na ɔde ko ɔno pieeɛ no deɛ na kosua no kura no. Na ɔma akwadaa no cup na akwadaa no san de wura dan korɔ no ara mu kɔsaa biribi guu cup no mu ɛna ɔde brɛɛ no na ɔde faa akyire hɔ. Maa yɛne yɛn kaa n'asɛm. Enti me deɛ ɔkɔyɛ biara nni hɔ a ɛha me. Na ɔno ara kɔɔ ne base ano akɔka akyerɛ n'adamfo sɛ, Ah, abaayewa bi abɛtena abaawa fie hɔ. Wɔn sɔre, ɔde ne ho abɛbɔ girl no a ɔte efie hɔ no. Wɔn sɔre a na wɔrebobɔ mako tia sɛ yɛn nti na aduabɔ mpɛ wiase da no. Ɛna bra no bɛka kyerɛ madamfo yi. Nti bra no bɛka kyerɛ madamfo yi a madamfo no bɔ me amaneɛ nam sɛ Adwoa ɛne akoa no wakɔbɔ yɛ dua kyerɛ sɛ wɔkita kosua yɛn nkɔmmɔdie no mu wɔkita kosua a ɔde rekɔ no mehuu no yɛboa kɔsɛɛ biribi firi ne dan no mu brɛɛ no ɛmaa no de faa akyire hɔ na me me deɛ menkaa n'asɛm nti na ɛnhia me. Bɛɛ sɛ watumi akɔka saa asɛm no akyerɛ bɔe no sɛ, sɛ yɛn nti na duabɔ mpa no deɛ a, ɛnneɛ na yɛn nkɔmmɔdie no nti na ɔkɔbɔɔ dua no. Enti dua no a ɔbɔeɛ, wɔde yɛn din abata ho. Ɛno nti yɛmfa no nkɔ mpanimfoɔ anim na wɔnkyerɛ no deɛ nti a yɛredi yɛn nkɔmmɔ a wagye ama ne ho. Kyerɛ sɛ, wote hɔ, wodi nkɔmmɔ ka nsɛm akɛseɛ, yɛnnye mmaa yɛn ho da. Na wo deɛ yɛyɛ redi yɛn nkɔmmɔ a wabɛgye ama ho akɔbɔ dua de ama a, mepaakyɛw ɛno nti na yɛde no baeɛ. Mommisa no sɛ, ɛdeɛn nti na wabɔ yɛn dua? Sɛsɛɛ woka wei bɔ mu a, wabɔ mu dua dodoɔ sɛn? Ma wei ka ho a mmienu. Deɛ ɛdi kan, ɔse deɛn na ade ayɛ na ɔbɔɔ wo dua? Ah, deɛ ɛdi kan no deɛ, ɔno se mefiri Mote abusua na me nso nso ɔyɛ Kwadwo Basia. Ɛna ɔbɔɔ wo dua. Ɛna ɔbɔɔ wo dua. Ɛna dua wo ba kɔdwo nso guu Na me ba nkosua no no so. kɔdwo nso guu Ɛna kosua no bo a ɔde hwee dua no no so. nyaa akwadaa no, Mepakyɛ mokɔɛ ae. mobɔɔ ka bɛyɛ sɛn? Ma yɛkɔɔ yɛ kɔmfoɔ no ara deɛ kɔmfoɔ no kaa sɛ ɔbɛgye thousand ma yɛsrɛsrɛsrɛsrɛsrɛ Kɔmfoɔ no se wɔnte so. Yɛkɔ, yɛne ayɛ schnapp, yɛne ayɛ nkosua, yɛne ayɛ nkokɔ, dropping a yɛkye faa nkurɔfoɔ kɔgyaa yɛn nyinaa ma yɛyɛ yɛn ara yɛ ka. Obiara sika nnim, ɔno a ɔno bɔɔ dua no koraa ne sika nnim. No ara ne sɛ ɔkɔeɛ a ɔne ne wɔfoo sɛ ne nana kɔmfoɔ no te hɔ wese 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 wese. Kɔmfoɔ no yɛ aberanteɛ a ɔwusu no ne Mepakyɛw nana? yɛ ne ho nipa. Okay. Mennim sɛ yɛ ne wɔfoo sɛ yɛ ne na, bɛɛ yɛ Enti ne ho dua no nipa. deɛn na ɛyɛ akora no a mohuu sɛ dua no akye no? Ma mepakyɛw, dua no. Wɔyaree wɔ sukuu mu na wɔde no baa fie. Wɔbaa fie no, ɔno nso ɔnyɛ akwadaa a wɔyare saa. Wɔyare a, akyɛ koraa 3 days na ne ho atɔ. Wɔma no malaria aduro ne ayi deɛ ɛkeka ka ho a, akyɛ koraa 3 days na ne ho atɔ no. Bɛrima no mama no aduro kɔ naawɔtwe na akwadaa no ho ntɔɔ no. Kasa ne ne yam nso, me nso medaeɛ a mesoo daeɛ na kɔtɔ nam me nsa ho. Wo daeɛ a ɔso nsa ho. Maa me kɔtɔ. nso so, mepatwa ae. Ɛna me nso maa me baeɛ mabɛte sɛ yɛse adua ansa na ɛbɛnya wo, nsuo ansa na ɛbɛnya woɔ no, wɔhyɛɔ biribi ma wohunu. Enti mehuu sɛ kɔtɔ no nam me nsa ho a me ba no yareeɛ a na mese ah, ɛneɛ me ba yi, Na dua ayɛ sɛ no. kɔtɔ nso deɛ ɔda nsuo mu. Maa Nti mepatwa wohuu ɔno, kɔtɔ ɛno no a ara na na yam waka, hyee wo. mepatwa ɔno ara na waka no. Okay. Ɛna na me, me kunu nni hɔ na mefrɛɛ me kunu. Ɛna meka kyerɛɛ no na ɔso ɔbɛba. Nti me ɔbaeɛ no a wɔn frɛfrɛɛ no no, dua no nyaa akwadaa no deɛ, yɛkaeɛ na ɔse aane, ɔfrɛɛ nsuo bi na ɔbɔɔ nsuo no din maa ɛna yɛn nyinaa yɛdii n'akyi. Ɛna yɛkɔɔ ne nsuo no so na yɛkɔdanee dua no na akwadaa no ho tɔɔ no. Ɛna obiara te ne baabie. Na Ɛno yɛdi. n'akyi ɛna asan kɔkaa no. Ma mpakyɛw, ɔno n'akyi deɛ menkaa no o, wɔte ne W'adamfo baabi yi, o. w'adamfo yi asɛm a ɔkae yi, yɛnka nokorɛ. Compound house, yɛn nyinaa yɛatena compound house pɛn. Yɛnim kwan a yɛfa so bɔ akutia. Me, sɛ wo ne me nya asɛm na meka sɛ menka nsi w'anim, mɛbɔ wo akutia a, w'aso bɛyɛ hye dread. Ma, Ka nokorɛ paa, akutia no deɛ, Ma, mepakyɛw, na ɛnyɛ ɛno no, ma. ah, ɛdeɛn, Ma, na ɛnyɛ ɛno no, ɛdeɛn m'adamfo adeɛ a. yi koraa na ɔno kaa sɛ bɛrima deɛ wo ma ɔno yɛeɛ a wonnya ɔbaa Akora ne ho ketewa, ɔfɛ ne no. ba no, wo ba no wanya mfie sɛn? Wo ba no a ɔkaa saa asɛm no kyerɛ wanya sɛn? Sɛn? Nti wo kasa o, wanya sɛn? 2 years. Na akora 2 years, ɛnyɛ akutia ɛna wobɔ agya wusu a, akora 2 years de ɔno onim Ma, awareɛ. mpakyɛw, nyɛ ɛno no o. Ɛdeɛn? Ma, ma Ɛdeɛn? ɔno ɔte hɔ no, wɔdi Ɛdeɛn? nkɔmmɔ paa o. Ɛdeɛn? Ma, yɛ koraa, ma mepakyɛw o, Ɛdeɛn? yɛbɔ odini na saa din no deɛ yɛntumi nka Ɛdi no bɛn wɔ na ha. ka kyerɛ me metie. Ma, Deɛ na ma, ɔkae? nipa no a n'ano ɔya no, ɔno ne bla bi ano ɔya paa. Enti ɔno bɔ ne bla ne din sɛ ne bla asɛm asi n'ano yayaaya nti. Wonya yere. Ɛyɛ wo bra. Ne yere ho nyɛ fɛ. Ɛyɛ ɔno bla. Wo se sɛ wo bra no n'ano ɔyɛ nti ne yere ho nyɛ fɛ. Saa na aka kyerɛ ɔba no. Enti, enti Emu sɛ. otiri nkobie w'ano kasa. Saa na aka kyerɛ ɔba no. Sɛ wo wo bra, sɛ wo wo bra a n'ano ɔyɛ nti no ne yere ho nyɛ fɛ. Kyerɛ sɛ w'akumaa ho nyɛ fɛ. Eii. Ma enti yɛ yɛbɔɔ din o, ɛma ɔno no ɔgyina hɔ nso a ɔhuu sɛ yɛabɔ din sɛ nnipa asɛm asi din ne yɛrebɔ na mennim deɛ nti a ɔgye maa ne ho. Hello Agya Wusu, good morning. Fine, maame. Bɛɛma na nɛte sɛn? Bɔkɔɔ maame. Yɛfrɛ me Frimpong anaa Amasɛwa, ɔne Mary de wɔn case bi abɛdan yɛn wɔ Lawson na deɛ ɔreka ne sɛ woba bɛtena efie a ɔte mu, wobɛha dan yi, wafa wo sɛ ne nua, mo nyinaa monam kwan baako so na ɛkɔ mo kurom, ɛneɛ kra deɛ wama obi awe ankasa, ɔtumi ma akra barima ma wowe, akyire woka kyerɛ no sɛ kra pemfoɔ ɔmfa ma wo, wamfa ama wo nti wo so wadane ɔbaa kukonyini, akyire aba abɛyɛ nnuaborɔ ne ade, deɛn na asi wɔ fie hɔnom Agya Wusu? Maame, saa asɛm no wɔka no, nokorɛ biara nnim. Menyee kla wɔ no hɔnom, ɛna mebaeɛ no nso wɔnyɛɛ kla wɔ hɔnom a a me mebɛfaa kra wɔ hɔnom, mebɛfaa ne kra. Ɛna kla no nso a yɛ a na Ma yɛ a na saa na wɔbɛka. yɛwe no so, ɛyɛ boys no a ɛna wɔn de tuo kye no. Wɔwusu. Yɛ Wo sɛ yɛn wobaeɛ nyinaa wonyee w'akra wɔ me hɔ nwee. Me saa sɛ saa nsɛnsɛm wei na wɔkeka no ka fa true the fact ne saa True the nsɛnsɛm wei fact no ne ne sɛ wɔkra n'asɛm no na ɛde ntɔkwa no nyinaa baeɛ. Menya wo hwee. Wonyaa Menya me wo hwee. Ɛnneɛ woabɔ ɛna dua no. me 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 mebɛtena fie hɔ. Ɔde ade na mede ayɛ wo. Menya wo hwee. Tie me. Ɛna asɛm no a woreka no, ka nokorɛ ne deɛ woreyɛ. Wo ne sika Ɛnokorɛ na meka no, sɛ wote fie hɔ, wodi nkɔmmɔ, wobɔ akutia nti, adɛn nti na me deɛ meredi me nkɔmmɔ a wobɛgye ama ho? Wo, memaa wɔkra wee, wobaa fie hɔ, memaa wɔkra barima maa wo kunu no maa wo ne me kunu nyinaa na ɛweeɛ. Me deɛ, me deɛ ɛnyɛ wɔkra asɛm. Ɛna Ae, me sɛ nso wɔkra sika no sa asɛm no nso so na ɛkɔfaa saa nsɛm no nyinaa baae. Ɛyɛ ɔkra n'asɛm, me ɔkra asɛm a, me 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 medidi w'atɛm wɔ ɔkra ho. Woadidi Ɛna me m'atɛm, ne woka kyerɛɛ me ɔkra. sɛ, Me me ne nkra ne na ɛkɔ atuo anaa? Na ɔkra koraa deɛ ɔkyɛ wɔ fie a na wayɛ bayifoɔ. Enti me me ne nkra ne na ɛkɔ atuo anaa? Ne nyinaa wokae. Ne nyinaa woka kyerɛɛ me sɛ me me ne nkra no kɔ atuo anaa? Wokae. Sɛ saa asɛm no a woka no, saa toobee toobee ne wokae wokae, wei si wokae, wei si wokae. Sɛ yɛtwa akokɔ a na wobɛhu sɛ mekae a. Ae, na sɛ yɛbɛtwa nso. Sɛ wo kan nso a abosom no wɔn di nokorɛ. Abosom no wɔn yɛ nokorɛfoɔ na wɔn guo nti wo kan ano nso yɛ ebe show. Me mini time a mede bɛyɛ dede anaasɛ mede bɛyɛ asɛm wɔ wei ho. Na time a wode bɛbɔ dua deɛ wowɔ? Time a wode bɛbɔ dua deɛ wowɔ anaa mebisa wo? Tie me, mo, mo, moadi kan aprane ama mate, mehyɛ dɛm mate. Enti wei nni kwan sɛ mesosɔsosɔ so. Deɛ Na moyɛ no, wososɔ so a, sɛ moyɛ. yɛn nti na yɛn nso Ɛnti yɛde na wo aba no. wotie, wote mabɔ odua. Ɛdeɛ Deɛ plane woyɛ, bɛn na yɛplane yɛ? mabɔ dane. Deɛ, sɛ wose mabɔ odua. Woabɔ Ade dua. koro, ade koro a woyɛ me, woyɛ me no a, wose mabɔ odua no. Aha. Sɛ, sɛ, Sɛ yɛn nso yɛredi yɛn nkɔmmɔ a wo nso woagye ama ho a woakɔbɔ dua abobɔ nnua ma a wɔse wɔno wɔakum nnipa mmiɛnsa sɛdeɛ wɔbɔ dua no nso so wɔbɔ no tandua. Ɔbɔ a Maame, wonhu no. Wɔno ara n'anom ɔso wakum nnipa mmiɛnsa. Wɔbaa deɛ asɛm a bɛbɔ osire mu aka no, ɛno no, ɛnyɛ ɛno na metie o. Me deɛ mebɔɔ me sile mu, wokaa yɛn ntam wɔ obiara tee. Adekodeɛ a mo wayɛ me a wɔde makɔ hɔ no, ɛnna ka ho asɛm. Mese woabɔ me dua, mese woabɔ me dua, mese woabɔ me dua, menyɛɛ wo hwee na woabɔ me dua, ɛno nti na mede wo aba. Meredi me nkɔmmɔ, woagye ama wo ho akɔbɔ dua, ɛno nti na mede wo aba. Enti, wɔ, ɛyi, yɛka sɛ bɛrima a n'ano ɔya deɛ ɔnyɛ ɔbaa ne ho ɔfɛ nwale no, mese wɔn mo mmisaa sɛ, sɛ wogye maa wo ho no, yɛbɔɔ wo din anaa? Anaa wo yere ho nyɛ fɛ a wagye ama wo ho? Maame, fa, fa phone no ma maame na me ne no nkasa. Agya Owusu, mpakyɛw, deɛn na Maame Saawa ne n'adamfo no wɔde ayɛ wo a wabɔ wɔn dua? Maame, medaase paa sɛ woabusa question wei. Maame, mete hɔ no moresi nneɛma, ɛna moreka mo asɛm. Mo, morepem mo akutia. Akutia a mopemeeɛ no, maame, mensɔɔ so. Mesɔreɛ, mankasa. Memmɔɔ mo din. Mesɔreɛ, makɔtɔ m'aduane. Manoa me kosua wɔ me dɛm. Makɔgye me nsa manom. Me, mesɔre a, menam a, meyɛ m'amammerɛ. Ebia even, mesɔre na ebia merebɛnom nsa koraa a, megu nsa frɛ nananom, ɛ, ɛ, sɛ Sɛ ebia kosua no wode yɛ adwuma. indomie di wɔ wo dan mu hɔ a, yɛbɛkɔ akɔhwehwɛ mu. Yɛbɛkɔ ne akɔhwehwɛ mu. First wɔbɔɔ dua sɛ yaa wɔse wammɔ afei dua no nyaa akwadaa no deɛ na waka sɛ ae mebɔɔe Meba ma mefrɛɛ mentie no. Akwasu. Agya Wusu, wo se sɛ wobɛnom nsa koraa a wogu nsa wɔ fam, woyɛ kɔmfoɔ? Oh daabi sɛ ne me meyɛ adwuma. Woyɛ deɛn adwuma? Meyɛ trɔtrɔ. Ah, na trɔtrɔ adwuma na gye sɛ wogu nsa ansa na woanom nsa? Oh daabi, wo bɛdidi Asantema mu deɛ sɛ wo bɛdidi a. Sɛ wonim Asante amammerɛ nti yɛn nyinaa yɛrekɔ. Ah ɛnneɛ memfa ho. Wonim Asante amammerɛ pɛ nti yɛn nyinaa yɛrekɔ. Sɛ Otumfoɔ se yɛmmɔ dua deɛ a, ɛnneɛ wonim Asante amammerɛ. Sɛ wo se woyɛ Asanteni a wonim Asante amammerɛ deɛ, ɛnneɛ yɛn nyinaa yɛrekɔhwehwɛ mu. Sɛ yɛduru hɔ na sɛ mabɔ obiara so a wobɛhu. Aane, sɛ woabɔ a yɛbɛhu, ne na ammɔ nso. Sɛ Agya yɛpɛ Wusu, sɛ nokorɛ ɛyɛ, na ɛda Agya adie. Wusu, toa so ma me, nti woguu nsa na ɛyɛɛ dɛn? Sɛ ɛnɛ sɛ woahu sɛ ɛneɛ yɛbɛkɔ ahemfie deɛ ɛneɛ ɛneɛ Agya Wusu, toa so ma me, metie, wo deɛ na metie, me, toa so ma me. Maame, ɛne nyinaa ne sɛ, enti me, makɔtɔ, mawie m'aduane, mabɛkɔtɔ me, me nsa, manom, mapue, mekɔ. Me, mo nsɛm a mokekae no, mansɔ so. Sɛ ɛyɛ me a, sɛ ɛnyɛ me a, nsɛm a akutie a da biara mobɛgyina fie hɔ ka no deɛ, maame, meka sɛ meka a, bɛɛ, me barima deɛ, ɛnyɛ ne nyinaa, nsɛm biara na ɛwɔ sɛ medi akyiri. Mensɔɔ so. Wo kunu baeɛ a ɔmbɛbusaa me. Wo se, eh, aku, deɛ na moka no fie hɔ, ɛnyɛ mo ne me. Na sɛ ɛnyɛ mo ne me a, adɛn nti na wo se me, me mayɛ wo biribi? Me nso menyɛ wo biribiara. Ɛno na me nso mente ase. Nti ama mahu sɛ deɛ ɛyɛ a wɔyɛ no wɔ fie hɔ no nyinaa no, wɔn ne me. Enti na wɔn suro nti na wɔde aba mpanimfoɔ sɛ, Ebia wo nso ɛne so dua no a ɔbɔeɛ, wo ne yɛn nti na nso wokɔka kyerɛɛ wo kompene bɔe no sɛ, Yɛn yɛsɔre a ne yɛbobɔ w'akutia nti duabɔ mpa da no. Ɛno nti na, enti saa na wokɔka kyerɛɛ w'adamfo no, enti saa deɛ a, ɛnneɛ wo nso dua no a ɔbɔeɛ, wo ne yɛn. Dua no a ɔbɔeɛ no, wo ne yɛn. Ɛno nti na yɛn nso yɛka yɛn asɛm a wokɔka kyerɛɛ w'adamfo no sɛ, Duabɔ mpa wiase da no. Enti wo nso wo ne yɛn, ɛno nti na yɛde wo aba no, bɛse yɛnkɔ nhwɛ mu. Woanyɛ amma ahu, ɛdeɛ bɛn nti na akɔbɔ dua? Woto nsɛm a woka no fie obi nie. Tie no kakra, Kɔnkɔnsa a wodi ɔkasa obi ni. tie no. Ɛneɛ sɛ kɔnkɔnsa ɔne wo na ɛdie Ma wɔ because ɔbaa se fie wo ɔna nadamfo ne wo. Ma me Ɛnti ne ɔne wo na Ma ɛdi me deɛ nti a kɔnkɔnsa. me wantumi ne m'anni agorɔ no ɔka asɛm a ɛyɛ ɛya meka kyerɛ no sɛ bla owusu asɛm wei a woka no deɛ gyae mɛnka Agya saa. Owusu, Deɛ ɔde ne ho akɔbɔ no Mam deɛ sɛ ɔntumi wa nka meba. nokorɛ Agya nkyerɛ Owusu no. wakɔ akɔ tena fie. Bɛɛma deɛ nka wo ne mmaa wo mfa w'ano ntotototo mmaa anum. Deɛn agodie na ne mmaa yi kɔkɔ diiɛ a wo susu sɛ mmaa yi ɛɛbɔ w'akutie nti wakɔ bɔ dua? Medase maame medase sɛ wo ka saa asɛm me me firi abɔntene ba a mabɛwura me dɛm meyɛ bɛɛma bɛɛma firi adwuma ba a abɛwura ne dɛm asɛm akyi first one atwam na kɔmfoɔ bi te efie hɔ no a wɔdane ɛno ɔbɛ mehyɛ dɛm na ɔbɛka kyerɛ me sɛ ne ba bɛtena me kwan ano sɔre firi kwadwo basia kwan ano. Me ba no yɛ ɔkra no a wokuu no wieɛ no bi na ɛbɛtenaa hɔ. Meka sɛ anha me a ɛha me because me ne Na wo wo kunu deɛ woka kyerɛ me nyinaa sɛ mefiri Moatia abusua me deɛ Klezin na gyina me mu ao. Woka kyerɛ me sɛ Maame. mefiri Moatia abusua me deɛ Klezin na gyina me mu. Enti Klezin, na meka wo bɛrima a nsɛm wei na wanom nsɛm akɛseɛ akɛseɛ akɛseɛ. Woahu woahu sɛ ebi a mudi mokeka m'asɛm makɔyɛ biribi na sɛ me ne mo deɛ a na sɛ ebi a wo se wode fa mmara kwan Mese so deɛ a wobɛdane na wo. woresere wo nti na yɛde wo aba mpanimfoɔ anim no, sɛ wo nso woyɛ kokotii, wobɛdane na woresere. Meyɛ kokotii wɔ wiase. Woyɛ kokotii, wobɛdane na woresere. Obi nso nyɛ wo biribi, tie me, woankɔyɛ obi biribi a obi Wobɛdane na woresere. Me, medeɛ bɛyɛ ade na mede yɛɛ woɔ, na medua no nka mensuro wo bɛ, woyɛ bayifoɔ, wo ne nsuo no bɛkɔ akɔyɛ baako, ɛno nti na mede wo aba no. Dua no, me, me na menkaa w'asɛm o, nka mensuro, but woyɛ bayifoɔ, wo ne nsuo no bɛkɔ akɔyɛ baako, ɛno nti na mede wo aba no, nti wobɛkɔ akɔdane. Hello mama. Mam sɛ wa ma me ntie agya wusu agya wusu toa so me tie o. Mama ne nyina ne sɛ saa asɛm no sii yɛ no ɛfiri hɔ no meba na sɛ mebɛwura dan mu a akutia nko ara sister kɔkɔɔ no a wɔte hɔ no wɔn so abɛhan dan wɔ yɛaseɛ hɔnom na wɔfiri ne kurom ɛna wɔama no abɛhan dan na maame imagine sɛ bɛrima wonkasa a ɛnɛ mmaa mmienu ɛrepem wakutia wɔ abere a wɔte hɔ nnipa a ɛwɔ fie hɔ nyinaa tie o Wonsɔ so, wonka hwee. Na adɛn nti na ɔsan se, Memma me me memma memma kɔdidi, anaa memma kɔtɔ me nsa akɔnom, anaa me mekɔyɛ adeɛ a memma kɔbɔ ne dua? Woayɛ me dɛn a Ɛno me mepem mente w'akutia? aseɛ. Me ne wo wɔ Enti asɛm. sɛ yɛbusaa no no, ɔse wɔn mpem akutia, nsɛm a wɔka no, ɔnyɛ wɔn ne me, wɔka wɔn asɛm. Na adɛn nti na ɔde me aduru hɔ sɛ memma abɔ ne dua? Mese Enti woabɔ dua. Sɛdeɛ wo woka sɛ yɛbɔ w'akutia no, ɛno nti na ɛnneɛ woakɔbɔ dua no. Yɛn nso yɛmmɔɔ wo din, nti dua no, wobɛdane. Wode yɛn din na ɛbataa dua no ho, wobɛdane. Maame, Sɛ yɛn a na memfa ateɛ, Agya baako wusu a mi wobɔ tie maa o. ne Mam sɛ nyaeɛ. wawa me yɛ ntie agya wusu a Ma, duabɔ yɛ nane o. Wa ma me yɛ wɔyɛ ntie kɔkɔti o, akoa wei, wɔyɛ wa me yɛ kɔkɔti. ntie na duabɔ no ɛbɛ konkɔn hɔ o. Dua yɛ Maame, sisi kan ɛka nsinsɛn mu a ɛdi awu. Enti sɛ dua no yɛanhwɛ na yɛne agya wusu ankasa amma no annane a ɛbɛdi awu sɛdeɛ yɛanya wo ba no. Na agya wusu ɛyɛ ampa sɛ wadi kan abɔ dua a ɛdi kan ama no anya ne ba no? Maame, nokorɛ ne sɛ, saa dede no a wɔyɛɛ saa ade no, ɔkaa sɛ Kwadwo Basia na ɛhaa me because me ma bɛha dan na me menyɛ wo hwee na ɔbaa Basia da biara wopem akutie di m'atɛm, woagya wo kunu hɔ di m'atɛm. Maame, ɛyɛ wo a anka bɛha wo. Enti me mpiaɛ no, me me asɛm baako pɛ ɛha me. Ɛna ɛno koraa mpo no, kɔmfoɔ bi te fie, ɔmaa me dua no sɛ ɛnnya akoraa no. Kɔmfoɔ bi te fie hɔ na ɔbaeɛ na ɔsɛ agya, wo deɛ deɛ asi nyinaa yɛadane. Ɛna yɛdaneeɛ na ɔkaeɛ ne yɛ ɔmaa me nsuo na yɛdaneeɛ yɛne kɔmfoɔ na ɛte fie hɔ ɛti obiara kɔ ne baabi na ne ba abayaa no hyɛ dan mu ɔhwɛ maa yɛdanee dua no wieɛ na yɛafiri fie hɔ no na akwadaa no abɛdwo nsuo agu baabi a yɛdanee dua no kɔmfoɔ nso na agye kaa Wokɔdwo foɔ nso sɛ gu so a anya. ɛgyina hɔ abɛ Dua a yɛadane yɛadane dua awie, sɛ modanee no yie a, dua a yɛadane awie. Enti wopɛ akyerɛ sɛ firi sɛ yɛdanee dua no wieeɛ no, obiara mfaa hɔ da, obiara nnwonsɔ wɔ hɔ da, obiara mpɛ stew wɔ hɔ da. Modanee no yie a, dua no nka ɛbɛnya? Sɛ modane dua no yie a, dua a yɛadane awie, ɛfam hɔ, hɔnom nyɛ ɛyɛ nsuo no dea. Obiara tumi yɛ deɛ ɔpɛ biara wɔ fam hɔ. Enti modane no yie a, anka ɛbɛnya. Ma mentie no. Agya wo so metie o, toa so. Wo na meka no, ahanom na yɛbɛnya point yɛ. Sɛ mese yɛfie hɔ, kɔmfoɔ te hɔ. Kɔmfoɔ no na ɛgyina hɔ ma yɛdane dua no. M'asɛm a meka no sɛ, me, me, metwa ntorɔ a, wo deɛ wobɛhu deɛ ɛwɔ mu. Yɛdanee dua no wieeɛ na yɛkɔwurawuraa dɛm no, nsuo no a ɛtene kɔ no, Akwadaa no mmu adeɛ na ɔbɛkoto nsuo no mu dwonsɔ gu eh, dwonsɔ gu nsuo no so. Dwonsɔ gu nsuo Dwonsɔ gu ɛna nsuo dua no ma. nya akwadaa no. Maame Ɛhyɛ sɛ nya wama akwadaa. mentie no why? Maame, kɔmfoɔ no wɔ yɛ fie hɔ nom. Wopɛ a mpanimfoɔ nyinaa ba a, sɛ nte saa a, sɛ wɔn no pɛ sɛ wɔn yɛ ara na me yɛ bɔ me ka, but me mehwɛ deɛ wɔn yɛ. Ɛka Na kyerɛ no sɛ na Agya wɔn Wusu, wɔbɔ. deɛ woreka yi, ɛkɔ kɔsi sɛ woadi kan abɔ dua a ɛdi kan ama no anya ne ba no, na deɛ ɛtɔ so mmienu yi a wɔreka yi, wode yaw abɔ dua. Daabi, daabi, maame, menyɛɛ saa. Ɛne sɛ, me me kosua na me menoa bi na ɛma wɔn ka sɛ me ma kɔbɔ dua. Na ɛbɛba Because ne sɛn sɛ, Agya Wusu, sɛ ne wobɛtɔ nyinaa wo ne kosua, sɛ wokɔnoa, sɛ wode yɛ noodles, sɛ wonoa de ayɛ kosua ne mako ne deɛn no, deɛn na ɛbɛka obi sɛ Owusu akɔtɔ kosua, enti wabɔ me dua? Deɛn, deɛn na ɛbɛka wɔn? Maame, meda ase. Mefiri ɛyi adwuma mu baeɛ, seesei menni kaa, mewɔ fie. Ɛna mefiri ayi baeɛ, mebaa fie no, Merebɛsi nneɛma. Meresi nneɛma na afei sista kɔkɔɔ no a ɛte aseɛ hɔ no, wɔnte fie hɔ bi, ba ɔbɛwura hɔ. Wei na de no firi ɛhɔ bɛtenaa hɔ no nti no, ɔfiri hɔ abɛgyina hann. Adɛn, ɛyɛ sɛ ayi ayi wɔ ha anaa? Gyidiefoɔ asɔre wɔ ha anaa? Maame mansɔ so, menkaa hwee. Ɛna wɔn kekɛka nsɛm ara because me matwe gyidiefoɔ nnwom a ɛyɛ a mebɔ ne dɛm. Ɛna wɔn pem akutia kɛseɛ, ɛna wɔ Kwadwo Basia, bɛrima n'ano yayaya, bɛrima akɔfo ɔbaa ne ho nyɛ fɛ. Ɛna ɔkeka ka nsɛnsɛm maa me. Mansɔre, mankasa, mansɔ so, mammusa hwee. Ɛna mesɔreeɛ, masi me nneɛma awie, mawura me dan mu. Mentumi mfa me gas so mbɛsi anim hɔ. Deɛ ɛkɔ so, m'akoma ntumi. Masɔ me radio, makɔtɔ nkosua anoa agu me mo so. Mewie a, makɔgye me mayi, m'amuzu, manom. Wo, ɛdeɛn nti na woka kyerɛ me sɛ mabɔ wo dua? Enti me, deɛ Gas nti no, a ama esi wɔaka bɛsi sɛ hɔnom na wokɔbɔɔ dua no. Ɛkyerɛ hɔnom no, hɔnom na wo gas no sie. Wɔn keka ne fie saa ɛyi akutia na wɔn pempem yɛ na ɛɛ wɔn sɛ me mepem wɔn akutia. Wɔn sɛ ɛnyɛ wɔn ne me no na ɛnea wɔn ne me. Eti na wɔn wɔn ti wɔn aduru hɔ sɛ. Owusu sɛ me mepem wɔn akutia. Eti papa deɛ deɛ wɔn ne me deɛ a ɛnea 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 me me mmɔ ne dua. Owusu wo se me ma pem w'akutia na me gyidifoɔ nnwom na wɔbɔ na menim sɛ wo na wobɔ o ɛka me ani sɛ na menim mese mepɛ gyidifoɔ asɔre akɔ na me gyidifoɔ dɛ Tie baako mam sɛ waa. Gyidifoɔ dɛ me mekɔ wɔn mpaebɔ enti mepɛ gyidi asɔre baabi a ɛwɔ ɛna ɔse mmɛn ha nti yɛ a memmra na yɛni nkɔmmɔ menim sɛ wo na na wobɔ nnwom no. Agya wo so gyina so ma me Mary sɛ ɛnyɛ ɔno na wobɔ n'akutia Mam sɛ wa wonyɛ biribiaa ntia owusu deɛ a na wabɔ dua yɛse wo tiri mu fan a enti ɛmmoa nku wo enti deɛn nti na ɛha mo sɛ wabɔ dua na mo na wɔbɔ mo dua sɛ monyɛ no hwee na Ma ɔbɔ dua yɛbɔ dua nya ma mo. yɛnyɛɛ no hwee but deɛ ma yɛyɛ gyina so a yɛyɛ sɛ wabɔ yɛ dua ne sɛ wɔkɔka kyerɛɛ boy no sɛ Girl bi abɛtena abaawa fie ɔde ne ho abɛbɔ girl no a ɔte yɛ fie o nsɛ yɛn nti na duabɔ mpɛ wiase da no na te sɛ yɛyɛ nkɔmɔ no a yɛn yɛ die no ɛno ho na ɔkɔ ɔsoma akwadaa no kɔtɔ kosua. Enti me ba o, sɛ ɛnyɛ ɔno ne yere ɛna mo se ne ho nyɛ fɛ, n'ano kakraka a, wabɔ ne dua a, sɛ dua no nya mo. Ma dua no ɔde yɛ din bataa ho Ɔkaa ne ɛne sɛn? sɛdeɛ ɔbɔɔ no ɔbɔɔ no tandua but meanwhile a wɔkaa sɛ yɛn yɛbɔ n'akutia no deɛ. Ɔde edin abata dua no. Wɔn nso so ma ma wɔ bayifoɔ hɔ ne boso ɛnu nsuo no bɛkɔ akɔyɛ akwan. Wɔnyɛ bayifoɔ nkɔ ni kan wɔn dua baako ma ne nya. Wɔyɛ bayifoɔ nti na ɔbɔ maa ne nya yɛ nti ma wɔabɔ dua no ɔbɛdane. Agya Wusu. Ɛnokwasɛm a ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ, Sista no, wɔnte fie hɔ. Anɔpa tutuutu na waba abɛgyina fie hɔ, wɔne sista yi, wei ka na wei aka. Na nti wo ti yɛ nkɔmɔ anaa? Wo ne ɔne maa bɛsia na di nkɔmɔ. Efie Wo no wo ti deɛ. bi ani nkɔmɔ anaa? Anaa wo ti maame Hey, wo ti bi ani nkɔmɔ wɔ wo so wo ti bi ani nkɔmɔ. Asɛm no fa nkyerɛ Wo me. ti bi ani nkɔmɔ wo ti bi woyɛ mu anaa? Wo Wo ne maa basia na di yɛn ho nsɛm. Wo ne maa basia na ka yɛn ho nsɛm. Wo ti fi wo ni Wo ti nkɔmɔ. maame ni nkɔmɔ. Wo Ɛna ti fi efie wo no ni da biara nkɔmɔ. mɛba hɔ. Wo Efie bɛ no fi kasaboa esi fie. ahyɛ yɛm na ato ɔha dan Esi ama obi fie. anaa? Wo tu ɔhɔ ne Ɔha ayi dan obi ama sika obi. maame. Me mu ni Anka nkɔmɔ. wo wɔ ha nom anka wo wo deɛ yɛ no Wo ne mmienu ɔdi bɛyɛ sika maame mu ni nkɔmɔ. Obi abɛka akyerɛ sɛ mu nya nkɔmɔ. Ɔnkɔnsani no ɔhyɛ dan no mu na da bia ne ne ka nkurɔfoɔ ho nsɛm no wonni nkɔmɔ. Wobɛka yɛ yɛ kasaboa ahyɛ yɛ yam. Sɛ me bɛ fie hɔ sɛ na wo ti na me bɛ fie hɔ. Wɔn adan ama obi anaa? Hello mama. Agya Wusu. Wo sele papa wo. Maame nkasa nwie na. Agya Wusu mi tie o kasa wie. Mepaakyɛw ne nyinaa ne sɛ me nsɛm no a me meka no Sister, memfaa kosua mmɔɔ fam mmɔɔ no dua. Ɛna saa nipa no a ɔkɔkaa saa asɛm no kyerɛɛ no no, ɔretwam wɔ ɛhɔ. Wɔsɔle ɔ because yɛfii ha, duabɔ adi kan apue ama yɛadane. Nkɔfa asɛm mma, nti kɔ duabɔ mpɛ wiase da mesrɛ wo, kɔ. Ma mentie no, ma mentie no, ma mentie no, ma mentie no na agya wusu ano nse. Me mehyɛ dɛm ama no abɛka sɛ me mepɛ sɛ wɔyɛ dɛn, me yam wɔbɔ me di, ɛ, wɔbo me, me yam obi bo me. Na ɛna sister no a ɔrekasa na me ne no te fie no, ɛka kyerɛɛ no sɛ, Wɔn deɛ wɔn wo o, ɔbɛbɔ odua. Enti maame, wɔn mmienu no, ɛyɛ pran ɛna wɔn aprane ɛsɛ wɔn pɛ sɛ yɛbɔ me. Fie hɔnom foforɔ no, na wo ne maame Sɛɛwa mo ntam ago. Deɛn pa ara na ɛkɔfaa saa ntɔkwa ntɔkwa wei nyinaa baa mo ntam? Maame, maame, me deɛ, me deɛ, me, ne pire, ne tenten ne tiatia ne sɛ, me menim sɛ mabɔ no dua. Ɛna Asantea no, yɛde kosua fra ntoa, yɛde kosua fra adwumanka so bi, ɛne ayanta, ɛna ɛbɔ dua. Me nso me mehuu sɛ mede kosua abɔ fam afra ntoa sɛ mebɔ wɔn dua. Because of wɔn ka wɔn pim ɛnyansini ɛwɔ ɛwɔ abere a me maa nsɔ so. Me maa nsɔ so ɛyɛ dɛ na me ti kɔ ɛkɔ yɛ yi. Mate Agya Wusu, producer no bɛyɛ ɛɛ bɛhyehyɛ date a yɛde bɛkɔ akɔhwɛ sɛ wabɔ dua a, wonya mmɔɔ dua a, na waba na yɛn nyinaa yɛaka ho na yɛakɔ Nana Yebii hɔ na yɛakɔ akɔhwɛ mu. Sɛ duabɔ bi hyɛ mu a, yɛ ara yɛbɛhwɛ na yɛadane dua no afiri hɔ. Wai? Medase. Ɛna maame, maame, w'asɛm a woka no ɛyɛ true, ɛyɛ true the fact. Ɔnsɛ sɛ woankɔyɛ obi biribi a, obi mmɔ wo dua. Sɛ ɛkɔba sɛ yɛkɔ kɔmfoyɛ bi hɔnom a, saa nkɔnkɔnsa no, saa ɛyɛ akutia no a wɔn se nnɛ nyɛ wɔn ne me no. Ɛnea wo nso nni nkɔmmɔ oo, wɔ wo suro yi. Sɛ wo sɛ yɛyɛ bɔ akutia deɛ a, ɛnea wo ne wɔn sebɔ yere ma mo nni nkɔmmɔ. Na ɛnea mo nso nkɔmmɔ bi a mobɛdi biara, mo nso mo ne yɛn. Enti sɛ wo se yɛbɔ akutia deɛ a, ɛnea yɛ mum, me nso mɛyɛ mum. Sɛ woanyɛ mum deɛ a, menyɛ mum da. Wobɔ me biara nso a, mede wo bɛfa mmara kwan so. Maame, maame, me ne wo nkasa. Ɛdeɛn nti na me, Wo me, ne me baabi a nkasa. me, me ka ho. Mehu a me, menim sɛ me, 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 tie, me ne wo nya fan a, mehyia wo a te sɛ deɛ wawuo. Kae da bi, wai, yɛ a kae da bi, owusu e, kae da bi, ɛyɛ a kae da bi, me kunu koraa, na me kunu koraa kɔpɛɛ ayi, spare, de ma wo. Wɔkɔdii me kunu atɛm sɛ, me, me kunu asan akɔka akyerɛ nipa no sɛ mma nipa no mfa spare no mma no. Wo nso so, ma wɔkɔpɛ spare no ma wo a, wotumi kɔtwe fuel wɔ mu nyinaa na ade kaa no akɔsi hɔ tontɔn, ɛna nipa nso ɔmfa mma wo biem. Ɛna ɔgyaeɛ. Wotumi kɔka me kunu ho nsɛm ara, adɛn? Obi de wo ka. Maame, Kae da bi. maame, Wai, sɛ kae wahu da sɛ bi, wɔwusu ma kae da bi. Na wadidi amee da. Asew minya kaa mɛyɛ wo show, asew minya kaa mɛyɛ wo show. Na sɛ duabɔ show na abɛyɛ me. Duabɔ show o, duabɔ show o. Saa tam ɛhyɛ Deɛ w'anum ne deɛ maame, deɛ woankae. maame yɛ true, ɛneɛ sɛdeɛ wɔka no, wɔse yɛbɛkɔ akɔhwehwɛ mu. Sɛ wo se wonyɛ me hwee, me nso mese menyɛ wo hwee, yɛbɛkɔ Me akɔhwehwɛ deɛ mu. mese woabɔ me dua. Me deɛ mese Ahaa, wabɔ deɛ me dua, ɔka menyɛɛ wo hwee na wabɔ me dua, meredi me nkɔmmɔ na wagye abɔ me dua, enti me deɛ mese wabɔ me dua, me na menyɛɛ wo hwee, me deɛ menyɛɛ wo hwee, ɔtan hunu na atan me, ɛyɛ ɔtan hunu o, ɛyɛ ɔtan hunu, owusu ei, ɛyɛ ɔtan hunu na atan me, yɛkɔ hwɛ mu na wabɔ dua a wobɛte, Ada owusu wobɛdwane. owusu ase wo pɛ da anaa? Maa me deɛ mempɛ no no ɔno nso mpɛ me, wɔse yɛka maa me nka me ho nka ho, enti me bɛɛma papa sei mɛyɛ dɛ a a a afa ne mpena, ɔmpɛ me, me nso mempɛ no. Owusu ɔdeɛ w'ani gye maame sɛe waa ho. Ɔde me reyɛ Maame, dɛn? Ma me bisa maame, wo wusu. Ɛnyɛ ɛno na ɛno n'akyi na yɛdie. Dabi, dabi, mebisa wo sɛ, wohu maame sɛ wa ne w'ani gye ne ho anaa? Dabi, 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 maame, obi a ɔne me Enti, kuro teɛ. deɛ Maame ne yɛ ka nwanwa. maame nka me ho nka ho, me nka me ho nka ho. Maame sɛ Afei deɛ wa ama me ne agya wusu nkasa. Agya wusu, Na deɛ maame, me nwanwa ne sɛ, bɛrima deɛ nka wokɔtena fie a, womfa w'ano ntoto mmaa anum saa o. Ma wɔne mmaa na di nsɛm, wɔne mmaa na tena ase di nsɛm. Sine kanda glass foɔ, sine kanda glass foɔ ee, mete mete Lawson TV, mo nyinaa mo din bɛbɛm. Hello mama. Hwan mo? Saa maa no yɛfrɛ wɔn yɛfrɛ wɔn Wɔde sɛn? ayi pokuya. Yɛfrɛ dabi sɛ wɔn yɛ deɛn foɔ? Snake under glass. A wɔn yɛ Snake dɛn? under glass foɔ a yɛdi ntorɔ, kɔnkɔnsafoɔ maa ne mmarima. Me mahwe mu kɔpɛ deɛ mɛdie no, mo deɛ ankɔbeahene ne ankɔbeahemaafoɔ na mote hɔ na moreka me ho nsɛm. Na adeɛ obi rekɔka n'asɛm a abɛgye ama ho sɛ yɛne wo. Ɛne Wobɛkyerɛ mu ɛkɔsi wo. sɛ sɛ wonni hɔnom a obi tena ase di wo ho nkɔnkɔnsa a wobɛte. Sɛ ɛno nti na me, yɛn nso yɛreka yɛn asɛm a abɛgye ama ho no. Sika no na mede ama wo sɛ wose wose mabɔ odua nti yɛbɛkɔ akɔtwa wo. Atwam Aane, wia osuro ayɛ osuro ayɛ yana. yana. Wo. Atwam no osuro ayɛ yana. Wogya obi wabɔ paa a mobɛgyina fie ɛɛpe makutia no. Me Ɛdeɛ mabɔ ɔte paa. maa me sɛ ɔkɔ Hwɛ. yɛ di nkɔmɔ Na me wo me me na wo madam bɛgyina wo ho. miano adwoa Wo ma deɛ na wo madam maame bɛbɔ fie ba me akutia. me dan mu Wo a wɔ yɛdi ho nkɔmɔ deɛ. no akɔ gyina me dan akyi asɛ ɔyɛ kɔ Wo no a ɔtie wusu wo nsɛm wɔ a ho deɛ yɛka ya me bɛbɔ akutia. Wo no ɛdeɛ ɔtie na nsɛm wo. a yɛka bɛrima a wɔtumi kɔ Na gyina wɔ agyidie bi wɔ hɔ asɛ a mbɛbɔ ɔyɛ kɔ akutia. no ɔgyinagyina ɛdan n'akyi asɛ ɔyɛ kɔ no ɔtie si yɛka ne ho asɛm mu a Wo Wone wo mu na tiri mu wo anti bɛbɔ amoa akutia nkum agyedeɛ. sɛ wone mu tiri mu Na anti agyedeɛ amoa wɔ nkum hɔ. gya agyinagyina na obi anka wo ho asɛm. W'asɛm na ɔka no mepɛ paa, wo so wonim tiri mu anti amoa Mese nkum. gya Asɛm agyinagyina na na obi anka wo ho asɛm yɛn nso yɛnka wo ho asɛm yɛtena Sɛ ne obi mu di akɔbɔ ne dua fam a na wote ɛyɛ sɛ tan hunu a ɛyɛ bɛrima a tan wote hunu nti fie na a wokɔbɔ wobobɔ dua nnua bɛrima abobɔ na me nnua dua no na bɛrima anka nso bɔ mensuro dua o ɛnso woyɛ bayifoɔ wode bɛrima nsuo n'ani bɛkɔ akɔyɛ ate bɛɛ baako paa na ɛbɛbɔ dua wone ɛna nsuo mmienu no bɛkɔ akɔyɛ baako ɛno nti na Hello yɛde mama. abɛdan mpanimfoɔ no. Hello mama. Agya Owusu. Mɛtumi akɔ afiri line no so ana? Mate Agya Owusu wobɛtumi afiri line no so nti Ɛna producer. nso me me na mepɛ Ee TV so mam aba. sɛ Wo nso wobɛba TV so waa. no bi o kow me me ma TV so da. Mam Ɛna sɛ me mepɛ TV so waa. aba. Sɛ me ho ɔfɛ nti meba TV so a meyɛ live. Meyɛ live in coloured. Ɛna me se me mebɛtena TV so agye deɛ wo na wopɛ TV so Meyɛ aba. live in coloured me ho ɔfɛ nti mesɛ sɛ me nso metena TV so bie. Wo nso wobɛba abɛsi so bi ne yɛhwɛ. Ah, me me yɛ me bɛsi so wɔ hɔ Mese ma wobɛba deɛ. abɛsi so o, wawu so o, wobɛba abɛsi so. Ah, wose yɛka maa menka me ho nka ne ahwɛ yɛ mmienu deɛ ne ho ɔfɛ. Agya Wusu e, gyina so na tie, gyina so na tie. Na Coded 07 wɔse sɛ nka ɛyɛ Nigeria movie anka yɛwie yɛ a wo ne maame sɛ wa mo dɔ bɛsɔ rough. Ɔse deɛ ɛkɔ so deɛ asɛ mo ani gye mo ho o. Dabi mama. Asa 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 mo pɛ mo ho. Maa mi wɔ kunu o. Mi wɔ kunu. Deɛ adeɛ a sista wei yɛ no wɔne kwan a sista wei paa wɔn mu mmienu de me fa so wɔ fie hɔ no obi a ma ha dan maa me de wura dan Maa me si yɛ fie wurafoɔ koraa bɛɛ yɛ wɔn nwanwa sɛ wɔwu so atumi ne manya pulo bi wɔn si ei sista ama sɛ deɛ naa ne Woka kyerɛ me wɔwu sɛ me na so mepɛ ati m'asɛm na mabɛnya asɛm, m'abusuafoɔ te baabi na me mabɛpɛ asɛm, nti ma deɛ asɛm na mabɛpɛ me si kyerɛ mabu me. ɛyi efie ɛyi efie wurafoɔ nsi ei sista ama sɛ deɛ naa ne wɔwu so paa ti a moatumi anya asɛm wɔn Mate. kura yɛ wɔn nwanwa. Nti Agya Wusu, producer ɛbɛ ɛbɛhyehyɛ date no na ɔne wo akasa, why? Yo mama. Mate, meda ase paa. Na Agya Owusu woanya mfie sɛn? Hello. Agya Owusu woanya mfie sɛn? Mama me mfie deɛ ho hia maame. Woaware? Wowɔ yere? Menwaree. Na mpɛ sɛ nka meyɛ connection bi ma wo, girl bi, girl bi, nice girl, nti na mepɛ sɛ mehu wo mfie no. Ɛɛ mama menware. Adɛn na wonware? Ɛnyɛ biribiara, mennya nwaree. Adɛn? Ɛnyɛ biribiara. Na sɛ wonso awareɛ? Wabolo so. Daabi. Mam sɛ wama bisa w'asɛm. Ah, wohwɛ agya wo sɛ wɔ mfie bɛyɛ sɛn? Wode w'ani bubu a. Ma, mekɔka n'anim a ɔbɛbɔ me dua o. Ma, mese sɛ mekɔka sɛ ɔwɔ 30 anaa 40 n'anim a ɔbɛbɔ me dua. Enti menkɔka na wabɛku me ato atwene. Mehwɛ me mma. Agya wo so, wo so wopɛ duabɔ deɛ ɛne gyae. Ɔpɛ Bɛrima ne duabɔ. dua borɔ saa. Ma, wɔse wakum nnipa mmiɛnsa. Sɛdeɛ ɔbɔ dua no nso, wɔbɔ no tandua nti ɔbɛtumi ayɛ ampa. Agya wo so, ɛyɛ ampa sɛ waku nnipa mmiɛnsa? Saa nnipa korɔ no nkɔ nyane wɔn mmrɛ Wo me. na wo kaa yɛ o, w'anomu na mete firi ɛ, na ade rebɔ wo ho aba so. Wonim sɛ woakum nnipa mmiɛnsa, wo nko ara, wo deɛ wiase wonwu da. Sɛ wo na woka. Wode Wo rebɔ na wo ho woka. aba so. Ah, Wode wo na rebɔ wo woka ho na aba me so. me deɛ me sɛ me me mayɛ saa adeɛ no. Wode Maa yɛ me sister kɔkɔti wei sɛ ma me, nsɛm me deɛ ɔyɛ a a mɛku wo o, me deɛ ɔyɛ a mɛku wo o, makum nnipa mmiɛnsa. Wo nko ara, kum wiase nnipa nyinaa na wo nko ara ka wiase yi mu na tena mu. Owusu ei. Kum wiase nnipa Agya nyinaa na nka wo Owusu, nko ara na tena mu. producer bɛfrɛ wo, why? Ada wo ada wo toɔ no wahu sɛ me kunkum kunkum nipa Wokum na nnipa, wahu wo sɛ ara w'anum nam te firi yɛ. Wo ara w'anum, woyɛ abobɔnnua, enti wokum nnipa, wo ara na akaeɛ. Ɛsɛ wo deɛ wokum, wo deɛ, wo deɛ woakum nnipa mmiɛnsa. Me nso so woabɔ me dua wei ka ho mmienu. Meka deɛ ɛnyɛ nokorɛ to wo so a, wobɛbɔ me dua. Abobɔnnua, abobɔnnua, ɔsɛ deɛ, me me wɔn sɛ mabɔ dua da, ɛmpale me sɛ me mɛpa me Nyankopɔn akɔfrɛ ayi, ɛsɛ mede bɔ dua. Ɛyɛ Agya Wusu, producer bɛfrɛ wo na deɛ ɛkɔ so mam sɛ waa. Ma. Sɛ agya wo su, sɛ nka wonni kunu a wɔ nka mɛma agya wo su aware wo. Sɛ wonni kunu a, sɛ wonni kunu a, nka mɛma agya wo su ayɛ wo ho adeɛ. Bɛrima papa awia bɔ ne mu sɛ deɛ ɔno koraa ɔmpɛ me o na me nso mempɛ no. Bɛrima papa adeɛn? Awia bɔ ne mu. Ɛno ɛkyerɛ sɛn? Ah, sɛ ne ho ɔfɛ bolo so. Ɛno nti ɔmpɛ me, me nso mempɛ no. Eii. Mate. Ti produ Lawson Radio Ghana ɛnɛ ɛyɛ bena ɛyɛ co-tenants ɛna wɔn ɛkɔ so saa no Richie Rains ɔse they are wasting our airtime kwa daabi nyɛ airtime na wɔn waste obi ɛka ne bo so asɛm life change Arama Mayborn ɔse maame sɛwa one said snake under glass ɛyɛ Lawson Radio Ghana mefa me next case no David Ama ɛda so wɔ ha Sambo Dora ɔse good morning MFK thank you my dear Mama ga ɛmɛfa ɛɛ ɔse grow fine we beg it's okay why tama so sɔre kɔ foreigner adepa egyinam David ae medase papaapa ɛ Henry Boaten Boama nso so egyina live ne so ɔbaa pa fili ɛ welcome mo a moakɔ ne nyinaa mo nsan mmra na yɛntoa so ɛnora Rabiatu ɛde ne case ba bɛto yɛn anim na kwaadu a wɔrebɔ ɛne sɛ ɔne Ali ɛna awoɔ Ali se wabɛfa ne ba enti wɔnhwɛ akora no. Na ɛnɛ Ali wɔ fie ha. Ali, yiw yiw nneɛma no gu table no so. Ɛnɛ Ali so pink sheet. Ɛno a yɛfrɛ no meka kyerɛ no sɛ evidence biaa wowɔ sesa bra. Cameraman fa to Ali so oyiyi ne nneɛma no agu hɔ na yɛnkan. Two, evidence number number three, ahaa, four, ma wo deɛ ma ne nyɛ, ma ne nkenkan ngu hɔ, mhm, ma ma gyaa no na deɛ, ahaa, yɛnkan nkɔ. Cameraman fa to hɔ na yɛnhwɛ, yɛnhwɛ nneɛma no, ahaa, ɛna ɛda soɔ no, Ali de ne pink sheet aba, ɛna Rabiatu nso so de ne deɛ aba, ɛno a Rabiatu hyɛɛ bɔ sɛ na ɔde Quran ɛbɛbɛ fie ha. Enti Qur'aan, ahaa, Ali ayi agu hɔ ma, ahaa, wo deɛ gyaa no ma me na yɛnkɔ yɛn anim. Ali, ɛno a yɛfrɛ wo ɛnnɛ, yɛse adanseɛ biara a wowɔ, fa w'adanseɛ bra. Na pink sheet bebrebee, papers nyɛ agorɔ, ɛte sɛn? Yɛse photo nyinaa koraa ka ho. Ali, kasa mmarima mu, kasa mmarima mu, na sɛdeɛ Rabiatu asi akyagye te hɔnom no, sɛdeɛ na ɔbɛbu afa wo so no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Pink sheet bebrebe yi, ɛyɛ deɛn a? Meda mo ase sɛ moama me akwanya sɛ me ne mo nkasa. Ɛɛ, akwadaa no, ɔyɛ me ba. Akwadaa no, ɔdi kan de akwadaa no brɛɛ me almost one and a half year ɛma me tete akwadaa no, ɛma me de akwadaa no kɔtoo sukuu. Bɛyɛ 2 months. Ɛna ɔne ne ne n'awofoɔ san bɛgye akwadaa no kɔɛ sɛ akwadaa no nyɛ. Wahu sɛ ɛnora wo kyerɛ wei nyinaa ɛna ayɛ sɛ wowɔ adanseɛ koraa wɔ hɔ ɛna me bisa wo sɛ papers bebrebe a wode aba yi ɛyɛ deɛn a. Papers yi deɛ madam sɛ mohu papers yi a ɛɛ wɔde akwadaa no maa me ɛwɔ Tafoɔ Ahenburo no mu ɛbɛyɛ anwummere bi a mapɔn adwuma a mekɔ fie ɛna wɔde akwadaa no maa me na mede akwadaa no kɔ fie na ade kyeɛ mede akwadaa no kɔtoo sukuu mu nti sɛ mohu papers yi bebree a akwadaa no wɔ mfeɛ du. Ɛho papers ɛne class a wɔn ba yɛ ɔkoko gyina no na mede ba bɛyɛ evidence. Okay. Sɛ akora no ba no wɔn kɔ school a ɛwɔ me nkyɛn. Ah, na sɛ wo bɛfa no no adanse a ɛwɔ hɔ ɛkyerɛ sɛ wode akora no kɔtoo school mu ɛno na wasesa deɛ ba yi. Mate Rabiatu, wo kunu aba o. Na de ohun asɛ ɔvem na te kɔ. Enti nyigye nnam twe wɔ wo ho brɛ anim asɛ vem na ayera. Because mmaa koraa a wogyee so obiara nte. Ate kɔ wohu no yam ahye wo. Wabɔ shake. Wo nso w'adanseɛ wɔ he? Ɛno ɔka kyerɛɛ Ali sɛ akwadaa no, wɔbaa wo nkyɛn no, wode no akɔto sukuu mu. Deɛn na ɛdi adanseɛ sɛ wode akwadaa no ato sukuu mu? Ɛno yɛ deɛn? Ɛno yɛ deɛn adeɛ? Islamic. Aha. Ɔkɔ ayi nsirimu ayifoɔ sukuu. Okay. Hmm, Islamic school. Mhm. Ha, nti wei ne Nti yɛ wo nso w'adanseɛ no homework. no. Mate yɛnyɛ yɛnyɛ cross examination. Ali, gye saa book no na bue mu na menhwɛ adeɛ. Fa tambuku no ma Lee ma me na menhwɛ adeɛ, check ma me hwɛ sɛ akwadaa no kɔ sukuu a because ɛnora wo na ɔyɛɛ allegation sɛ ɔbɛfa akwadaa no firi wo nkyɛn no ɔnfa no nkɔ sukuu nti Ali bie ma me nhwɛ akwadaa no ɔkɔ sukuu anaa ɔnkɔ sukuu. Wei yɛ Arabic nko ara. Kasa gu adeɛ no mu sɛ wo nso woyɛ wokɔ makaranta. Mepakyɛ wei yɛ Arabic book na ɔde baeɛ English book nka ho. Na wo wankɔ wankɔ makaranta. Mepakyɛ mekɔ makaranta. Ɛsɛ wotumi kenkan Arabic. Oh ɛno deɛ mɛtumi akenkan Alif ne ba hɔ asɛ ABCD. Bue ma me hwɛ. Ɛ first page no kenkan kenkan deɛ ɛwɔ first page no ma me hwɛ. Alif ɛna Baaw, Taaw, Saaw, Jiim, Hɛɛw, Hɔɔw, Daalun, Zaalum, Raay, Zayin, Siin, Shin, Saad, Daad, Tɔɔn, Zɔɔn, Ain, Gain, Faaw, Kɔɔf, Keef, Lam, Miim, Nuun, Waaw, Hɛɛw, lam alif, yɛɛy, ɔ salam. Nti ɛno ne yɛ deɛn? A B C D. Ɛna bie second page no nso ma me nhwɛ. Second page nso deɛn na ɛwɔ hɔ? Second page no deɛ, ɛɛ yɛadrɔn ɛɛ nneɛma bi atɔ ne Ɛyɛ nneɛma bɛn a? Wohwɛ a ɛyɛ deɛn na wɔadrɔ? Mepakyɛ deɛ menhu ne yie. Wonhu ne yie? Ɛyɛ sɛ akwadaa no drawing no ankɔ yie. Kyerɛ sɛ kɔ yie a nka wobɛhu adeɛ a wɔadrɔ. Nti third page nso deɛn na ɛwɔ hɔ? Third page no yɛ Arabic ntwerɛ nan biara. Ɛno nso yɛ deɛn? Kenkan ma me ɛ. Ɛno no yɛ Wasalam ne Sɔadon ɛna Muhammad ɛna wei ni wa ɔntwerɛ ni nti mi. Mate. Enti wohwɛ date a ɛwɔ book no mu no a ɛyɛ date bɛn? Sɛ nkora no wɔn retwerɛ biribi a ɛyɛ a na wɔn bɔ date egu soro hɔ nom ɛyɛ date bɛn? Mepatɛw ɛyɛ on the 11th May 2026. 2026 na ɛsɛ ɛno akyi May yɛ twaa mu na Rabiatu woannya current book biara deɛ watwerɛ mu dabi nyɛ sɛ w'adwene ama so ɛnora nya aboterɛ ɛnora wobaa yie wo so wowɔ adanseɛ yɛaka akyerɛ wo sɛ fa w'adanseɛ kyerɛ sɛ akora no kɔ school enti nka ɛnɛ no woba yi yɛpɛ current adeɛ a ɛyɛ this month yi ara nka Monday ɛnora Monday koraa wɔ hɔ Friday wɔ hɔ woamfa amma o May deɛ May deɛ ɛna ade baeɛ. Mepakyɛw nsɛ mpɛ saa so na yɛwɔ nti me maba Kumasi bɛyɛ week nie nti me ba na me yii baako pɛ yɛ dɛn ɛne Mate nti baeɛ. baako pɛ no bie na kɔ last page na menhwɛ date a ɛwɔ last page o ae Ali wo bie wo na mepɛ sɛ wo bie evidence no wo nti na yɛde baeɛ o enti Ali wo bie na kɔ last page baabi a watwerɛ a wɔntwerɛ biribiara na yɛnhwɛ eh last page a watwerɛ a wɔnnya ntwerɛ biribiara na yɛnhwɛ date. Mepakyɛw wei deɛ last date a ɔtwerɛeɛ no yɛ cancel date no madama. Ɛna wɔ ha yi. Yɛaka nso deɛ nti wohwɛ benkum so hɔ deɛ na Hɔ deɛ, ben. ɛno nso date bɛn na ɛwɔ hɔ? Benkum so deɛ no. Mepakyɛw wei deɛ. Wonhu no yie. Hwɛ no yie na waba ntwerɛeɛ. Wo na ade akora no kɔɔ sukuu kane nti sɛ ɔntwerɛ yie a ɛyɛ woa. Eti hwɛ no yie. Wo ba na atwerɛ. Mepakyɛw ɛyɛ 14th na mennim month korɔ. Ɛyɛ 14th, 14th. ɛyɛ 14th ɛna deɛn? Month na Ɛna ɔtwerɛ number anaa? ɛyɛ 14th. Mennim month korɔ ɛna sɛ 2026 sɛ 20 ɛno koraa Ɛno ama. nso wantwerɛ. Mate nti Elder bɛgye no ayɛ saa analysis no. Rabiatu, ɛnɛ wo nso wode Koran ɛreba, deɛn nti na wode Koran nam? Pakyɛw koraa na mene baeɛ ne sɛ ɛno adeɛ a ɔyɛɛ me ba no ɛno yɛ me ya. Ɛdeɛn na Sɛ ɔyɛeɛ? Wo nie, ka kyerɛ wo ba no ne ɛ. akwadaa no, akwadaa no baa wo nkyɛn firi sɛ me na ne me woeɛ no Woanyɛ, manhu anigyeɛ wɔ awoɔ no mu. Sɛ nkurɔfoɔ wɔ yɛwo anigyeɛ, yɛnya anigyeɛ, mannya anigyeɛ. Wofaa me mfikyire nti no, wɔyɛ me biribiara a me ne no bɛyɛ biara yɛ mfikyire adeɛ na wɔpɛ. Me ne no woeɛ no, wɔmaa me faa yaa mu. Wɔhyiaa me wɔ ne namba na ne huu me ne King, ɔtoo King ne maa me. Me ne obi na ɛteɛ, megyee so ma ne pɔn hyiaa me ma yɛkae, ɔse ɔpɛ me, mese mate. Ɛdii bɛyɛ naawɔtwe, wɔfrɛɛ me na me ne no dii nkɔmmɔ. Sunday na yɛkɔɔ fie na yɛkɔhyiaa Rabia to adɛn sɛ wopɛ Ali anaa? Madam mempɛ no, sɛ me ne bɛrima awo mmiɛnsa o. Enti nkenkan bebrebe, ɛsɛ sɛ yɛfiri hɔnom aba wo ba no a wɔnhwɛ, ɛna ade Koran aba sɛ. Akwadaa no a wɔnhwɛ no no, menya akwadaa no maa mekɔhaa dan wɔ Tafo no. Na mese Bra Lee, manya sukuu wɔ ha nti yɛmfa akwadaa no nto hɔ se wɔnni sika a wɔde ma akwadaa no akɔto sukuu mu. Wɔnni sika a wɔde ma akwadaa no akɔto sukuu mu. Memfa akwadaa no mma no. Baabi a ne mma no kɔ sukuu no, wɔde no akɔ akɔto hɔ bi. Ɛna mese yoo, mate. Seesei a mabɛtena Tafo deɛ, wɔse wɔto Tafo Nana Appiah. Nti Ɔbaa, mɛtumi a. Koran a wode baeɛ no, ɛno ho nkyerɛmu. Wei nyina nnora woaka. Enti Koran a ɛnnɛ wode baeɛ no, ɛyɛ deɛn ntia? Koran a mede baeɛ no repɛ akyerɛ sɛ, wɔse akwadaa no nkɔ sukuu. Akwadaa no nso wɔkɔ sukuu. Okay. Ɛduru Saturday ne Sunday a, wakɔ Makalanta. Ɛno ho book nie. Enti Monday to Friday nso ɛ? Ɛno nso wɔkɔ. Ɔkɔ Ɛno sukuu. Islamic school. Okay. Aban ne ayi, Asantefoɔ ne Muslim nyinaa kɔ bom. Na Saturday ne Sunday no deɛ, ɛyɛ Nkramofoɔ nko ara na ɛyɛ dɛn? Ɛkɔ. Hmm. Ɛno nti na me ne ba bɛdi adanseɛ no. Sɛ ɔgye wo akyinnye a, Ɔgye me akyinnye a. wode Koran no bɛsoɛ. Ɛɛ, wɔne ne ba no mmienu nyinaa. Na Sɛ wo akwa. se akwadaa no ka kyerɛ wo sɛ ɔda. Wɔda pipa so. Mhm, bisa no. Blɛli mepaakyɛw, akwadaa no, wɔbɛf wobɛfa akwadaa no, akwadaa no sɛ ɔda pipa so a ɛyɛ fridge pipa. First one medi nkaa baeɛ no, bisaa akwadaa no sɛ ohuu me a na ɔsui na mesɛ adɛn, mummy? Na ɔse me papa abo me o, ɛna mesɛ woyɛɛ no dɛn? Wɔse wɔne waya na ɛbɔ me na mesɛ hɛɛ, adɛn nti na wayɛ bɔne ɔtumi ne waya bɔ o? Nti ɛwɔ no ɔse mama amusa no, wobisa na me papa bɛbɔ me, mese daabi, mɛbusa no. Na mebisaa sɛ, Blɛli, deɛn nti na akwadaa no ɔyɛɛ bɔne a bɛɛte wɔ hɔ, kee wɔ hɔ, wantumi amfa kee ammɔ no, na ne waya yi na ɛbo no, waya? Ɛna ɔse, Ah, waya bɛn? Ɛna ɔkɔfaa charger waya no bɛse, Wei na me ne bo, na mese, Wei na wobo no, wei ne ani bɔ nipa. Nti ɛno no me ne no huru so ara, na mese, Ɔmfa me ba ma me, baabi a aduru, Nyame nti. Ɛli, na meka sɛ, Nyame nti, mɛtumi ahwɛ me ba no. Woka kyerɛ me sɛ akwadaa Nti no, womfa no bisa nyɛ no dɛn? sɛ, Ɛyɛ ampa Ɛyɛ sɛ wo ba ampa no da sɛ pepa so? ɔda pipa so? Ɛno ho ayi nie, woanni, woanka no korɛ a, ɛno ho asoɛ book ayi koraa na mene aba no. Mepakyɛw madam a wakasa. Mepakyɛw book no a Quran na wɔde aba no word bɛn na obetumi aka wɔ mu ada soɛ sɛ asɛm no a ɔreka no ɔwɔ evidence wɔ mu. Mepakyɛw Quran no na ekura no ɛdeɛn na wobetumi aka wɔ anaa word bɛn na wobetumi aka wɔ mu ada soɛ ɛno na mepɛ sɛ mehu. Mepakyɛw Quran no metu menyɛ sala mennim ho biribiara nti meba no ɛna ɛyɛ Ah, m'evidence obetumi na aka ama wonnim me. biribiara wɔ Koran mu ankɔ akɔtam. Mepakyɛw sɛ Dabi meba dabi dabi evidence dabi no wokɔ wɔse wɔnkɔ sukuu wokɔ nti de wei na asɔre ɛyɛ wokɔ de asɔre. menkɔ asɔre. Wonkɔ asɔre, wosom Mepakyɛw bosom. dabi mensom bosom. Enti woyɛ dɛn? Wonyɛ hwee. Wo a womfrɛ Nyame. Mekɔ mpaebɔ. Wo a Baabiara womfrɛ metumi kɔ Nyame. mpaebɔ bi. Wotumi frɛ Nyame. Oh Nyamefrɛ na mefrɛ. But sɛ wagyae. Magyae. Enti obi a wagyae Nyamefrɛ no yɛse mommɔ mo Nyame din. Na me nso Enti memmɔ wo wo Nyame Nyame din, din. wonim saa nnwom no to? Mepakyɛw menim To ma paa. mentie. Mommɔ mo Nyame din. Na me nso memmɔ me Nyame din. Yɛsom. Yɛsom Nyame a ɔnte ase oo. Yɛsom Nyame a ɔnte ase aa. Yɛsom Ma Nyame no a nto. ɔnte Uh-huh. To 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 metie o. oo. Me Nyame a yɛne no nam, oyɛ Onyame kokroko. Me Nyame a yɛne no nam, oyɛ Onyame kakraka. Yɛdi ne Jesus oo, yɛdi ne Jesus aa. Wo din ne Jesus. Toa so ɛ. To kɔ w'anim. To me tie. To ma ne nsi. To nnwom no ma ne nsi me tie o. Madam am Wo ne foforɔ. wo ne hwan na mo din ne Jesus? Am foforɔ. We. Me ma foforɔ. Wo ankasa to deɛ onim. To nnwom a wopɛ. Wo ara to nnwom a ɛda w'akoma so. To deɛ wo ara wopɛ. M'akyi n'akyi ni, manhyia obi bia. Hey, Ali dea. Manante anante, manhyia obi bia. Na mabusa busa, ɔgyefo biara ni wɔ. Yesu a manya no, Ali wayɛ me last stop o. Yesu a manya no, Ali wayɛ me last stop o. Mesi Ali me baa wo nkyɛn no, manhu anigyeɛ bia o. Eli, mese mebaa wo nkyɛn no, manhu awoɔ mu mfasoɔ o. Eli, deɛ Nyame akɔhyia no deɛ, wɔne ne me last stop o. Hey, adane nisuo. Wei ɛyɛ tears of joy anaasɛ tears of broken heart? Rabiatu, tears of joy anaa tears of broken heart? Broken heart koraa deɛ menkae mpo madam. Ebi akye wo da? Oh, mekɔtoo sɛ ɔne ɔbaa yɛ ɛho adeɛ deɛ, ebi kyee me paa. Ɛkye wo, deɛn na ayɛe? Na menhu deɛ meyɛ me ho mpo. Afei the whole day koraa mandi. Nti me maame nua baako na ɛbɛfaa me kɔɔ baabi a ɔteɛ. Ɔno koraa baabi a ɔte koraa na ɔne obi na ɛteɛ. Nti aberanteɛ a ɔne me woeɛ deɛ, ɔne me afa kwan so paa. Nso Nyame nti no, manya gyefoɔ bi ama no agye me. Ɔgyefoɔ no yɛ hwan? Mepakyɛw, bɛɛma a me ne no te, ɛyɛ me kunu. Yɛfrɛ no sɛn? Mepakyɛw, Se, Stephen Kankam. To nkrama na ɛbɔ n'aba so. Stephen Kankam, baabi a ɔwɔ biara, mebɔ aba so. Firi sɛ mebaa w'akwaa mu no, womfaa biribiara nsiee me da. Me ɔbaa basia, wokɔyɛ galamsey adwuma ba, wonni sika ama mato me mma ka nsu mu. Woanyɛ me bɔne da, enti me ɛnnɛ megyina fidikɛseɛ yi rebɔ w'abato sɛ Nyame nhyira wo, w'adwuma a woyɛ Nyankopɔn mma no nkɔ so na tumi fa bi sɔ Eli ba no a wɔse wɔnhwɛ no no na Nyankopɔn nso nye wo. Ei Awurade Rabiatu ɛne ɛnɛ deɛ wokɔ fie deɛ a ɔto bɛsa ɛnɛ wo ne wo kunu nyɛ asɛm ketewa Ali na adɛn na ate ɔba no akoma saa ɔba a wahyia no wabobɔ eh, paper atwerɛ wo number agu so ɛde wakoma mu safoa ahyɛ mu Atoatoa ɔbaa yi serɛ so, afei nyinsɛn baeɛ a ɔse kɔyi gu. Wanyi angu nti, hwɛ akyire nsɛm bebree. Mese, Adɛn na ayɛ no saa? Wada ama. Saa bu Qur'aan kɔ anim yi, ɛyɛ Qur'aan kɛseɛ a me, memfa nni agorɔ. Sɛ ɔse me mehyiaa no no, ɔ me na meka kyerɛ no sɛ ɔnkɔ nyinsɛn no ngu a, because me mehuu no no, that day no a me mehuu no a ɔse ɔde ɔde nyinsɛn brɛ me no, na ɔnni Kumasi a, na ɔwɔ ne kurom mpasaa so, ɛna ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ na me bra de kaa nya as, ayi ɔde mot kaa bɔɔ obi. Ɛna ɔfrɛ me sɛ o me bra de kaa bɔɔ obi nti nya abotere yɛwɔ hospital yɛbɛba. Yɛbaeɛ yɛhuu no na ɔka kyerɛ me sɛ o ho adane na wonyem. Ɛna me sɛ o ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ma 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 manyɛ deɛ wobɛbɔ me dua. Ɛna me sɛ o me me deɛ nokorɛ nyame ni me me sika ɛnsɛ nyinsɛn. Wokɔ na ɔsɛ me nkɔnkɔ ɛna me sɛ me sika deɛ ɛnsɛ nyinsɛn. Nti wo mɛyɛ dɛn mɛhwɛ wo. Nti ɔwo wieɛ afei ɔbaeɛ ɔse wakɔfa ɔbaa foforɔ ayɛ ne ho adeɛ. Maame ei wo no wodi ka hu obi wɔ abɔnten na wo ne first word yɛ aduabɔ a maame wobɛtumi ne no atena. Adɛn wohyia no ɔboro wo nnua. Ada no a ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɔnyem no a meka kyerɛ no sɛ mayɛ busy me ne bra de ka bo abɔ obi nti no a na membaeɛ nti no mebɛduru a na ɔka kyerɛ me sɛ sɛ asɛm na ɔbɛka sɛ mema wobɛbɔ me dua na wakɔ. Ei. Ɛna ɔka nti mebaeɛ na ɔka kyerɛ me sɛ ɔnyem sɛ wonyem deɛ a wo na mede me sika nyɛ dɛn ɛnsɛ ɛnsɛ ɔno na ka kyerɛ me sɛ ɔbɛsɛ nyinsɛn no ɛna me sɛ me sika deɛ ɛnsɛ nyinsɛn nti ɔnwo mɛhwɛ no nti ɛnum sɛ bɛsi a ɔnte nti mekɔɔ n'awofoɔ ɛwɔ mpasaa soɔ ɛma ɔmo hu sɛ maba sɛ ɔmo ne me de hyɛ no dɛn ɛnyem ɛma mehwɛ no kɔpem sɛ ɔwoeɛ ɔwo awie a na wode akora no aba m'adwuma mu 3 days time ɛna wɔbɛka kyerɛ me sɛ memkɔtena baabi di nkɔmmɔ sɛ akora no yɛ me ba a akora no yɛ me ba a ɔde bɛgye wo. Wabɔ ho dua dada. 3 days afei na akora no yareɛ na ɔde akora no baeɛ. Ɔde akora no ba na sɛ mo sika nkɔ na sɛ ah obi a ɔbɔ me dua sɛ akora no yɛ me ba a dua nya me deɛ mɛna mɛyɛ de ma mo sika kɔ hospital. Ɛna adwuma mu ɔkɔ kyini adwuma mu saa na ɔkɔpɛ mmaa bi a ɔyɛ me fɛrefoɔ na ɔbaa no ma no ka kyerɛ me so ɛnyɛ hwee. Ɔso ɔmmɔ dua deɛ mema no sika na ɔmfa akora no kɔ hospital. Ɛna mema sika na ɔde akwadaa no kɔ hospital. Nti dasɛm a ɔka no menim baabi a ɔhwɛ ne nsɛm no firi ba. Mate Ali ɛnora meka kyerɛ wo sɛ akwadaa no deɛ ɔyɛ innocent ɛna sesei waware wo ne wo yere ne wo mma na ɛteɛ. Akwadaa no asɛm no a na ɔɔka sɛ ɔda paper so all because wo se wo mma no dwonsɔ nti ɔno ne nna fam ɛyɛ nokorɛ? Mepaakyɛw, that day na ɔde akwadaa no maa me no na ɛyɛ anadwo. Ɛna mekɔɛ na ayi no fridge paper no bi na ebi hyɛ me mpa ase ɛna meyii ɛna mede maa no sɛ ɔnyɛ dɛn ɔnna so na ne nuanom nketewa yɛ dɛn ɛdwonsɔ ɛna mede ɛne yɛ dɛn ɛmaa no ɔdaa so 3 days time ɛna ɛfrɛ me sɛ me bra panyin ɛyare wɔ nyahini na mekɔkɔ fa no de no ba Kumasi because of slow nti saa week no deɛ na mayɛ busy nti ne ne ada ɛtɔ so da ayi no next month ayi no week no ɛna mekɔtɔɔ Zamafoɔ bi pɛ ayi a wɔde sɛsɛ ayi kete bi na metɔ bi na mede brɛ no akora no daa so nti ɔka mi sɛ akora no da bi pasa just a day ɛna ma akora no ayi week pɛ na Gyesɛ akora no da kɛtɛ ankasa so. Wɔda ayi so ankasa so. Zamnama kɛtɛ. Yes, wɔde kyinkyin na wɔde tɔ no bi na wɔda so. Sɛ ɛnyɛ fom. Ah. Akora no ataaso bɛyɛ ne ya o. Mepa kyɛw. Saa nneɛma no ara na ɛyɛ a na ɛkɔkɔ fa eh, hip bone surgeries ama egu yɛ so wɔ ha yɛntumi nyɛ. Akora no bɛda so a afei ɔkyena no na ne hip bone ashifte na akɔ akɔfa problem abrɛ no. Nti Ali, deɛ nti a mebisa saa question ne sɛ, wo ne wo yere ne wo mma na ɛteɛ, problems gu wo so bebree, enti mehu ne sɛ fa no a Rabiatu abɛfa akora no, nka ɛbɛboa wo ankasa. Na bosome o sɛ nso naawɔtwe kakra bi a wobɛnya no, wo fatherly responsibility na woasɛnde de ama no na ɔno nso de bi asɔ so na wahwɛ akora no na mo nyinaa moakɔ mo anim. Ɛmmoa wo? Madam saa ɛmmoa me. Adɛn ntia? Akora no yɛ me ba. Ɔwɔ me nkyɛn no. Mepakyɛ bɛtumi ayi n'ano kakra. Mepakyɛw. Ɛyɛ ɔbaa akora no woto ne din maa hwan? Mosrɛ mmra no akora no woto ne din. Wowoo wowoo wo ba no a ɔne ne te wo yere no a ɔne ne teɛ no week pɛpɛɛpɛ ɛsɛ sɛ woto akora no din. Akora no wotoo ne din maa hwan? Woanto akora no din. Wobaeɛ na wabɛka akora no din guu n'asom. Nam sɛ wofaa me fo nti akora no asɛdeɛ bɛn na woyɛeɛ? Limam mpaninfoɔ mo tie me, sɛ ɔne bɛɛma wo, na sɛ ɔbaa wo nyɛ salla na bɛɛma no koraa yɛ salla a, amane a ɛda hɔ ne sɛ, bɛɛma no ɛyɛ sɛ woto akoa no din, Ali woto akoa no din? Wɔnto akoa no din, Ali mepakyɛ akoa no wobɛto ne din? Mepakyɛw, Islam no a wɔka no, onim ho amammerɛ? Menim. Islam kyerɛ sɛ, sɛ wowɔ akwadaa, na sɛ wonni sika nto akwadaa no din a, akwadaa no koraa nyin a, otumi to ne din ma no yɛ yie. Islam na mekyerɛ no no. Enti sɛ onim a, mekyerɛ no Islam amammerɛ. Na sɛ wo wantumi anto akora no din. Sɛ mantumi an ɛyɛ odwan na odwan. Meba o meba wantumi anto akora no din. Na akora no anyini a yɛbɛfrɛ akora no hɛɛ hɛɛ saa ara ma no anyini. Dabi wo se ɔno anyini a ɔbɛtumi ato ne ho din. Bɛrima meba nnipa yɛanto ne din wɔ nkoraberɛ mu a bɛyɛ dɛn na yɛabɔ ne din afrɛ no. Metie o. Deɛ ɔmu sɛ akora deɛ ɔse mato ne din wɔ n'asom. Ɛyɛ saa din na mede maa no, na mmom odwan no a wɔbɛku no no na ɛkyerɛ sɛ wɔato akwadaa no din. Ɛna odwan na manyɛ dɛ mankum ama akwadaa no. Na sɛ wonya ntoo ne din no no, sɛn na ɛkyerɛ sɛ woato akwadaa din? Islam deɛ, Islam ankyerɛ saa. Islam me na meyɛ. Islam kyerɛ sɛ woto akwadaa no din a, na sɛ woanyɛ odwan anku no a, woato akwadaa no din. But akwadaa no nyini. Sɛ edin no a wode ama no no, still wobɛtumi de afrɛ no. Afrɛ akwadaa no. But akwadaa no nyini na ɔhu sɛ me maame anaa papa ankum odwan amfa anto me ba din a, ɔno atumi ama no yie. Akwadaa no atumi to ne ho din. Ɔno atumi kum aboa no de to ne ɔno din. Ɛma no yɛ yie. Ɛle me paatwa mɛbusa wo, wo ba no a wawo wɔn yɛsɛ wonto wɔn din? Nkwadaa no a wawo wɔn no wonto wɔn din? Ma me nte, woanto wɔn din? Ɛna mekyerɛ sɛ wonnim Islam. Enti wɔn deɛ de woato wɔn din, ɛna ɔno deɛ deɛ. Sɛ mɛkum odwan sɛ menkum odwan no wonnim, wonnim. Eh, Megida Ibrahim ɔse Ali you are not telling the truth ɔse wo nka nokorɛ Megida ka nokorɛ no wɔ ha ma me na Islam amammerɛ nsɛm a wokeka yi deɛ sɛ woanto wo ba din a ɔno anyini a na wato ne ho din. Mese odwan na mekyerɛ wo, sɛ woankum odwan anto akora no din a, akora no nyini a ɔno atumi tum odwan kum. Na wo mma no a wo ne wo yere awo no woanto wɔn din? Mese mato wɔn din. That day na Ɛno woantwa, me ba woantwa odwan? That day na that day na meto ayi no, meka me nyamefrɛ a mefrɛ sɛ mekɔtɔ ne dwan bɛkum ɛka me mma deɛ no ho, medɔ Nyame ne me Na sɛ meba meba Rabiatu meba nti sɛ nka woankɔware ɔbaa foforɔ ɛne no anwo anto din a nka ɔba panin no wonto ne din? Nka wontwa dwan nyɛ amammerɛ nto ne din. Mɛto ne din, sɛ mɛto ne din, sɛ ɔyɛ me ba. Oh. Mɛto ne din, ɔyɛ me ba. Nti adɛn na wotwɛn ma wo yere foforɔ woɔ ansa na wode wo ba panin deɛ akɔ akɔka Saa ne deɛ tam no ho sɛ akɔ akɔto? ɔba no ɔdɔ ma me deɛ a, ka metu metu aguan but Daabi ɔnni dɔ sɛ ma ne me. yɛ akora no din, ɛnyɛ ɔbaa yi din na akɔto. Ɛyɛ wo ba o, wo Deɛ woka tadua mu ba o. deɛ woka no mate aseɛ o, deɛ woka no mate aseɛ but Islam deɛ ɛnsi ɛnsi kwan nti no Mowɔ asɛm foforɔ bi a, momma yɛntoa wei no Mate so. asɛm foforɔ no deɛ, akwadaa no ara ho asɛm. Nti seesei no, deɛ wopɛ akyerɛ ne sɛn? Sɛ Sɛ akwadaa akwadaa no. no deɛ, ɔba me nkyɛn no, na ɔkɔ sukuu. Akwadaa no ɔwɔ mfeɛ du, mepaakyɛw, monhwɛ ne book, ɛne ne twerɛ a ɔbɛtwerɛeɛ, ɛne ne last paper a akwadaa no twerɛeɛ a ɔde kɔeɛ. Sɛ akwadaa no deɛ na ɔnkɔ sukuu a, nsa moka sɛ akwadaa no nkɔ tɛ ne nkyɛn. Ɛsɛ me sɛ ɔte me nkyɛn ɔkɔ sukuu. Ah, nso ɔbɛtumi ahwɛ nti na ɔbɛfaa no, nti menni problem. Ɛnne deɛ wontumi nka no saa. Ah, ɛna Dabi metumi a ka saa, baabi a akwadaa ɔwɔ no no, ɔnkɔ akwadaa no sukuu, baabi a ɔwɔ no, w'ani ɔnkɔ anigyeɛ sukuu na. Agua no baabi a ɔwɔ no w'ani anigyeɛ Ɛnde ɛwowɔ asɛm. Agua Ɛyɛ bɛtɔ me me nua ani nyinaa gyem. asɛm. Kyerɛ sɛ woanya Enti wo foforɔ. ntimi nkyɛn Ɛsɛ dɛm ɛsɛ wiase me meyɛ. wotene wo nsa baako hwɛ wo nipa so a, ɛnan Akwa a ntimi aka nkyɛn wo so ɔkɔ na ɛbɛba wo sukuu. so. Ne re Ɛfiri ne sɛ wonni papers dɔ ma nie. akwadaa no. Wonni Ɛdeɛ dɔ nti ma na akwadaa akwadaa no no. ɔkɔ sukuu ɔwɔ hɔnom. Mpasaa so akwadaa no ɔwɔ mfeɛ du. Akwadaa ɔwɔ mfeɛ du. Monhwɛ ne book. Akwadaa no ɔkɔ sukuu mpasaa so. Akwadaa ɔgya Wɔnkɔ test. sukuu. Na metua sukuu. Ɛne gye wei na fa soɛ. Wo na wonim gye na fa soɛ sɛ akwadaa no ɔpɛ sɛ ɔnkɔ sukuu a. Dabi Gye akwadaa na wɔgya fa mf soɛ. Me na menim Oh koraa no asɛm a wonim meka na gye. kyerɛ sɛ book na Wɔnkɔ ɛkyerɛ me sukuu. o. Akwadaa Me no book ɔkɔ na me sukuu Ali. evidence. Wɔkɔ sukuu. Oh, book Akwadaa na me no evidence. sɛ wɔnkɔ Akwadaa wɔ sukuu. 10 years yo. Mo da mo nhwɛ akwadaa wɔ 10 years book. Wosi Sɛ wɔnkɔ na ɔkɔ sukuu a, me sukuu da a. nti me ba no tum sɛ me ba no ɔkɔ sukuu. Enti gye na fa so yɛ sɛ Me wosi akwadaa no deɛ kɔ me sukuu. nim sɛ akwadaa no because ne me Wonim. saa tɛ ne me tua school fees ma wo. Na me sɛ me Na obi a wosi wotua school fees ma me no. Me ka kyerɛ wo sɛ ne zɛm pipa wɔn fɔ akokora mpo mɛkyɛ me. Wo bisa sɛ ɔde bi bɛkyerɛ me da. Ɛli me de bi bɛkyerɛ wo new road. Wonka nokorɛ. Wode bi Gye bɛkyerɛ w'ani me new fa road. so yɛ. Mesi wei. Wei ɛnyɛ duabɔ o, ɛyɛ Nyankopɔn nnome, gye na fa soɛ. Ɛdeɛn na wonim o? Mese gye, mennim hwee, enti na mese wo na wo so wonim, gye na fa soɛ. Ɛna Sɛ mekyerɛ wo me sɛ, mamfa me deɛ menim sɛ akora no wɔnkɔ sukuu. Wonim sɛ wɔnkɔ sukuu. Akora ɔkɔ Ɛna sukuu ɛsi ten a, years no, wɔmmɛkyerɛ saa book nie, nkyerɛ wɔ me wɔkɔ m'anim. sukuu, book nie, Akora wɔkɔ ɔkɔ sukuu. mfeɛ du deɛ, akora ɔwɔ mfeɛ du deɛ, Mese wɔmmɛkyerɛ wei book ɛwɔ nie, me ɛne m'anim. wɔkɔ sukuu, Ama akora ka ne kyerɛ me sɛ book akora nie, kɔ sukuu. akora ne book Enti me nie, deɛ akora no ɛne ɔkɔ gye. sukuu na wɔbɛfaa no, nti sɛ ɔbɛtumi ahwɛ no deɛ, me ne nni problem. Ɛna kyerɛ me akora ne papa na mefa nkɔma no ɔnhwɛ no. Sɛ baakofoɔ na ɛwo deɛ a, kyerɛ me akora ne papa Sɛ wobɛtumi ahwɛ no na deɛ na mefa nkɔ, wɔbɛfaa no, mefa, nti me ne nni problem mebɛtumi biara. ahwɛ no. Woyi akora no yie a, anka memɛfa no. Sɛ obi ba kɔ ne papa hɔ a, obi wɔ hɔ koraa a wɔnsi hɔ so. Maba me ba no nkyɛn bɛyɛ five times. Me ba biara sɛ memfa nsapan mma. Meso no me deɛ kakra a ɛsɛ me ne ba deɛ, me ne ba. Ɛduru sallah berɛ a, menni bi so. 100 cedis deɛ, metumi frɛ me koraa panyin. Mese me kora, gye na fa tɔ bisikiti ma nkoraa no. Ɛfiri sɛ me, mewɔ dɔ ma akoraa no. Ɛnam sɛ wokaa sɛ akoraa no wontumi mma no nkɔ sukuu wɔ me me side nti no, wo mma no rekɔ sukuu nti no, ɛna mene akoraa no maa no. Firi sɛ yɛn mmienu nyinaa ba no, ɔwɔ me nkyɛn yeye, ɔwɔ wo nkyɛn nso yeye. Wɔbaa wo nkyɛn no, Eli, manhu anigyeɛ biara. Mebɛ obi a me ne wo ko ntɔkwa. Wo se wobɛka nokorɛ a, ka nokorɛ. Mebɛ obi a me ne wo nko ntɔkwa sɛ akoa Ali, no. nti sɛ Ɔnni wose asetena pa. kyinkyin atwan, agye sɛ ɔba no aba abɛtena wo wo nkyɛn ansa na woahwɛ no, sɛ ɔte ne maame nkyɛn na wonhwɛ no a, yɛbɛgyae case no de ama social welfare na yɛne akora, wɔn ne akora no bɛdi nkɔmmɔ. Sɛ akora no tebea mu yɛ papa wɔ wo nkyɛn, wokɔ social welfare a na wakɔ akɔkyerɛ wɔn sɛ me ba no te me nkyɛn no, ɔda Zamrama kɛtɛ so, ne hip bone koraa na ɛho hia me. Woda fam kyɛ kakraa bi a, na w'ataaso nyinaa yɛ wo ya. Enti wokɔ social welfare hɔnom a, na woakɔ akɔkyerɛ mu akyerɛ mpanimfoɔ a ɛwɔ hɔ sɛ, Me ba no, me mma a aka da mpa so, wɔn dwonsɔ. Nka me hu edu ɔdwonsɔ koraa na ɛda kɛtɛ so. Ba wɔn a ɛdwonsɔ no wɔn da foam so a wɔn wɔn Maame, ɛwɛte ɔmo foam nda so, no. ɔmo nyina da no so bi. Wɔyɛ akora no yɛ awɔ sɛ ɔmo Dabi nyina sɛ da sɛ saa wɔn da no so bi. waka wɔn waka sɛ ɔba no da zamrama kɛtɛ so. Enti sɛ ɔda zamrama kɛtɛ so ne state of mind di kyɛ sɛ nneɛma bebree na yɛbɛkeka abom nti yɛde wo ma social welfare na mpanimfoɔ no ka sɛ ɔba no te wo yere nkyɛn Enti wɔma wo nhwɛ no a, na mmara no ara ne wadi. Mpakyɛ akora no Why? ɔnte ɔmaame nkyɛn o ɔte ak ɔne Me, ɔne ne maame nkyɛn wo kae sɛ Eli, bɛyɛ akora no two te weeks ɔno ne nie, nana nkyɛn nti ɛdɛn sɛ tie, ɛdeɛ me mete ase na Eli, me wo kae ɔno sɛ ne bɛyɛ maame two na weeks ɛhwɛ me ba. nie, me maame a ɔwɔ Kumasi frɛ wo sɛ akora no Ante, yare, na mempɛ sɛ, ante, akora no te hwan nkyɛn? Wo mepakyɛ nkyɛn ɔte anaasɛ me, wo me ne me maame maame mu nkyɛn? nyinaa nkyɛn. Bisa Me sɛ ɔte kunu wɔ, bisa sɛ ɔte Wo me maame maame, mpataa wɔ soɔ. so, me nso meba, mewɔ wo mpataa maame so, te, wo maame te me he? maame wɔ mpataa so, Ɛna wo nso wowɔ me he? nso mewɔ mpataa so, Mo na nyinaa mekɔ mote week, fie baako? na makɔ me kunu hɔ. Akɔdi week na masan me te mpasa so. Mo nyinaa mo te fie baako, wo ne wo Mepakyɛw maame? me ne maame nyinaa te fie baako. Okay. Me ma foɔ nyinaa yɛn Mepakyɛw nyinaa wɔ ɔsɛ ɔte maame mpata nkyɛn. so a me na me frɛ ne sister me rekɔdo yi me frɛ ne sister ti Bɔ mmienu mu bɔ nyinaa. bɔ Wofrɛ ne nyinaa na recording no mewɔ ma hɔ. me. Meba Wofrɛ ne nyinaa na mewɔ meba hɔ. bɔ recording no Saa ma tam me. na mewɔ hɔ. Deɛn na ne sister kae? Bɔ recording no ma me na mentie asɛm a ne sister no kae. Yɛwie a case no yɛbɛgyae de ama social welfare na mmara no ankasa akɔ akɔ define no. Sɛ mmara no ka sɛ Yɛregye akwadaa no ama ne papa. Rabiatu, mmara na aka sɛ mmara no ka sɛ ɔntena. Fa fa hwɛ mic no na yɛntie deɛ ne sister kae. Ma volume. Volume no asi. Mm. Mepakyɛw, na first deɛ, nso ogu wɔ ɛbi a ɔbɛfaa mummy ne me ba no hu gale ba no kɔɛ nkɔnya accident wɔ hɔ no, ogu so no, haa, ɛnɛ wafiri hɔ, nti me bɛkɔ ayi no, me ne me kunu bɛkɔ efiri mu no, ɔmo nya ɔmo kɔyɛ no kɔyɛ adoa bi, yɛsi ɛdedada yie bi na wɔn aka abom kɔyɛ saa adoa na ayeforɔ so bɛto di no, ɔbɛ ɔbɛ kuro bɛ Kumase ɛbɛtɔɔ ne ahaa, ɛma me kɔ a mekɔ hyia no. Ɛnso asafo market wɔ sɛ hin ahen hɔ baabi, sukuu ataaleɛ, mpaboa, bayerɛ, mo ne nneɛma ɛna ɔyɛɛ dɛn wɔ ne maame he ɛna ɔgye sika dɛm ne dɛm nkɔ bɛsɛn ne ama maame no ɛna mese yoo nti nkoraa mo sɛ na ɛfrɛ me sɛ ne maame so yale yale akɛseɛ pɛ me no kɔtoo dɔkta kɛsɛ mankran so ɛne ade he nti ɛhɔ na malasa no frɛ no sɛ wanya no na wasɛn ne sika ama no 500 cedis sɛ wɔngye na wɔmfa nkɔyi maame no mfiri dɔkta. Ɛna me deɛ meyɛɛ dɛ me ba baa no mekɔ SS no ɔno na na ɛwɔ maame no ho ne mummy ne ayi no ɛna wɔn hae dan wɔ fie hɔ no ɛna ɛyi no gabi Ali, nkɔmmɔ wei deɛ, sɛ ɛyɛ nkɔmmɔ tenten a, me, menhu asɛm papa biara wɔ mu. Deɛn na ɔkaeɛ wɔ mu a wopɛ sɛ yɛte? Pause wo audio no na kasa. Deɛn na oyere nua no kaa wɔ mu a wopɛ sɛ yɛte saa asɛm no? Deɛn na Ɔse girl no ɔkaeɛ? nni kuro ɔse ama no wɔ baabi a wɔyɛ galamsey no. Na sɛn na ɔka sɛ ɛhɔ na ne kunu wɔ? Ɔse Aha. ɔka kyerɛ me sɛ ne sister ɔse ɔse afei na ne kunu aba bɛtɔ asase wɔ kuro no so afei na ɔbɛfiri hɔ no aba but baabi a ɛwɔ ama no wɔ no wafrɛ no almost bɛyɛ ayi Mate ɔnya nti no. Ali, deɛ maka no, no nim sɛ Ghana ha yɛnni Nkramofoɔ mmra, ɛne yɛnni Akristofoɔ mmra, yɛnni Esire mu mmra, ɛne yɛnni eh, Asantefoɔ anaasɛ Akanfoɔ mmra. Mmra no yɛ mmra kunini a yɛn nyinaa yɛhyɛ aseɛ. Enti sɛ kyinkyin atwan a, yɛbɛgyae mu de ama Ghana mmra na mmra no ankasa define mo nsɛm a ɛrekɔ soɔ no, baabi a ɛwɔ sɛ akwadaa no tena ɛne wo ankasa nso responsibility a ɛsɛ wo take. Wai? Enti ma yɛnya case no mfa ma mmra. Ma Lydia. Maame, mente Ali ase o. Mente Ali ase. Ɛnyɛ sɛ sɛbe ɔyɛ barima nti anaasɛ awuraba ɛwɔ ha nti na meka bi. Wahu, wawo ba. Sɛdeɛ awuraba yi si reka nyinaa no, kyerɛ sɛ wahwɛ akwadaa yi, akwadaa yi nso aba wo nkyɛn. Seesei akɔduru mpɛnpɛnso a sɛ akwadaa no nkɔ sukuu, ne maame te ase yie a kyerɛ sɛ ɔbɛtumi ahwɛ no. Sɛdeɛ ɔsi reka yi, ekuro a wɔte so, ɛno ara so na wo ba yi nso so wɔ. So ɛdeɛn na ɛsi wo kwan sɛ kyenkyene a gye sɛ ɔbɛtena wo nkyɛn ansa na woatumi ahwɛ ne sukuu? Ɛna Korea a wɔnhwɛ mu nkenkan mmara no deɛ, ɛmfa kwan mu. Ɛɛm, ɛyi yɛfrɛ no sɛ Ali, ma akwadaa no ntena ne maame nkyɛn na fa wo sika kɔkɔ boa no simple na woara koraa yɛ free cause wo no woaware no wo yere ne wo mma te na akwadaa no nso so anya ahotɔ akwadaa no yie yɔ ne yɛka o ɛnyɛ me na me woo no na ɛfa no ne din koraa wonya ntoe nanse a wo yere wo yɛ na atɔ odwan baako de to nkwadaa no nyinaa di na waa asɛm wei yɛka ne saa ma no yɛ yie ha Ali yɛka a wo se Islam mmara saa na Islam mmara kyerɛ Ɛno nti, mɛmfa wei nkoakoa wo ho mmɛka sɛ, Kyenkyen a gye sɛ akwadaa no tena wo nkyɛn ansa na woatumi ahwɛ no. Ɛno deɛ, mmara no mma kwan. Ɛno ara nti na yɛde wo bɛkɔ social welfare no. Na agya, Auntie Wusu a ne ne nuabaa Mary yi, eh, sister, wo ne wɔn te a wobɛbrɛ o. Cause wɔn mmienu no wɔn ka ɛyɛ nnamfoɔ. Hey, na saa deɛ wei ɛda so wɔ wiase biom. Paa sɛ kɔnkɔnsa na mabɛgyina fie na maka saa deɛ no, ɛda so wɔ hɔ. Ɛnnɛ mmerɛ mu a anibere aba a nkurɔfoɔ yɛ yɛ adwuma yi, na agya wusu nso so de nam sɛ nkyɛn no wɔrebɔ dua. Wofiri adwerɛ tia, adɛn nti na ayɛ saa? Ɔbaa bɛhwɛ n'anim sɛ mmanifoɔ no no a. So ahunu, enti saa nneɛma no ntwam. Ɛnnɛ obiara ani abere reyɛ n'adwuma. Ɛno nti saa nkɔnkɔnsa ne akutiabɔ ne ayi yɛfrɛ no sɛ wodi atɛm a wonnya yere a ne ne ho ɔfɛ ɛna wei sɛ nsusu sei na agya wusu nso de nam afikyire hɔ ɛna ɛnea menam kaa wo na aka sɛ di a wo ne me ɛna wo sɛ me yere ho nyɛ fɛ, me yere ano ah, saa deɛ wei sɛ ntwaa mu. Ɛmmra so sɛ saa nsɛm hunu wei sei nom nyinaa no, ɛtwa mu firi borɔno a yɛte so ne fie a yɛte so, compound house. Nsɛm hunu sei no, ɛwɔ sɛ ɛfiri hɔ na yɛ, nnipa nya asomdwie, cause ɛnnɛ obiara ani abere. Maame, mede m'ano asi a, meda Maa meda ase. Ase. Ma menkɔdi nkɔmmɔ tiawa mmra. Merekɔ short commercial break na yɛatoa so. Megida Ibrahim, wɔse eh, "Rich man, I can educate you from A to Z." Na kyerɛ sɛ eh, Ali nsɛm no a wɔkaeɛ no, ɛho debate na ɛda hɔ. David Armah ɛyɛ Lawson Radio Ghana. Life Change Arama Mayborn ɛda so agyina mu. Amaga Ɛmɛfa ɔse "Ali is just trying to make sense by force, but he said a whole lot of nothing." Deɛ ɔno nso wɔde aba no. Andy Andy ɔse "Ali, don't bring confusion between Rabbi and her sister o." Evelyn Obi yɛ amedɔfo sɛ biribi abɔkɔɔ deɛ Andy.